onyo ne mra momati na kanea yase Erade Yesu ono ne kanea Oni baba sa sisu na se wo hu nyame a asam da homa no Ghana adisi oboba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM Kai hu se nyame bi wo ho ubejemu ei aposo ubejemu onyame bi wo ho ubejemu ekita den ubejemu ai ubejemu ubejemu Kai hu se nyame bi wo ho ubejemu he aposo ubejemu ekita den ubejemu Kai hu se nyame bi na bo ubejemu he aposo ubejemu ei aposo ubejemu ekita den ubejemu aposo ubejemu aposo ubejemu onyame bi wo ho ubejemu Yabadani eja ewasi yabadani eja Yabadani eja tumi ni dibira yabadani eja Yabadani eja Shabere yeni nkaso Yabadani eja sika yabadani eja Yabadani eja tumi ni dibira yabadani eja Yabadani eja Shabere yeni nkaso Shabere yeni nkaso Uni papa opoponi Amerika jonyo ne mrai Momatana kanea yase Yesu Kristo ono ne kanea Obi ava opoponi Amerika jonyo ne mra Momatana kanea yase Erade Yesu ono ne kanea Uni baba sa sisu na se wo hu nyame a asam da homa no hwehwe Yesu akikwan Odi baba sa sisu na wa hwehwe Yesu a wabese wo mere hwehwe Yesu akikwan hwehwe kanea akikwan oni bay anadu ya bay hwehwe kanea akikwano Shabere yeni nkaso hwehwe Yesu akikwan odazani abisaye ya bay oni bay hwehwe kanea akikwano na Shabere yeni nkaso wo sikase ni obi a entidi e ben hey aposo ubejemu wo ya fase ni obi a entidi e ben hey aposo ubejemu wo ya poplase ni obi a entidi e ben hey aposo ubejemu wo ya wo mase ni obi a entidi e ben hey aposo ubejemu wo to dom se ni obi a entidi e ben enkita den wo connection se ni obi a na ye de e ben Shabere yeni nkaso yeni nkaso Ghana adisi oboba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan Yabadani 93.3 eja FM ewasi yabadani eja Yabadani eja tumi ni dibira yabadani. And of course, it's another beautiful brand new Thursday morning, live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3, some 44 minutes down, 6 a.m. 11th day of December 2024. Anopensie chechiamo niama munyina achen eni akwaba de aba agia tumu kasafidie eni jumedie a edanso matching. Eba so ye be transmitted live from your national studios ya na eye akua afrakoma obatampa nufu tebrebe amansan enum ano the studios area be transmitted live ewiasia fana nyina ye be network globe no with the help of www.ahenkanfmonline.com, my tuning modern Ghana Zaino radio app, Ghana Waves app, nyina ewo Google Play Store and I say App Store. Obeko ho no akwako download the apps no. Then on the apps now I search for Ahenkan 93.3. Baby I will be able to meet you njumedi ahodo no. Enye we nko a. I don't pay that CB brace we choose yen stations in the doso. Now so we chinchima na dia to aha no mo. Na wa bo wadwene mu po anase we si wadwene pi. Say anope wo beti ha.
Yɛda ase bebree yɛsrɛ yɛn Nyankopɔn no sɛ ɔnkɔ so a na ɔmmɔ wo ho ban. Ɔnkɔ so a na ɔnte n'anim nkyerɛ wo. Nea wode wo nsa bɛka nyɛ nhyira. Nea wode w'ano bɛka nyɛ nhyira. Baabi a wode wo nan bɛsi Awurade mfa hɔ nhyɛ wo nsa. Ɛwɔ Yesu Kristo ne din mu. Yɛda ase papa. For and on behalf of the top-notch production team in town. Yɛda ase bebree. Sɛ nso so odi fidie na to ha. Ɛno nti Adwempa hene Kofi Mensa ɔno ɛna olidi production no Hobby KR assisted Billy Man ɛyɛ technician. Udi Ahenkan Kwame Yeboa enso ɛyɛ executive producer. Ɔfrɛ me Obowoba Ofori amanfo me na me di dwumadi no ho kyea me dia ma. Every Sabre kopim sa no panundu ɛbɛbɔ. Ɛne nti ɛbɛsrɛ no akɔso akan ho. It's a World Pack show just for you. Thursday edition of your most authoritative social, political and current affairs breakfast conversation. It's airborne. You can tell a friend to tune in and journey with us this morning. Some seni city na fe yakwam na ho na me ne wo mpae na fe asem no a onyankopon de man yen na no yento aso e ba cha no pai mpanimfo ahwe mo brand some so say men kan show say 11th day of January 2024 say any wi mo brand be siakọ anopai o se awia no eyiniti awia no yiniti anopai a kire say ebetie simu abopa ebebo awia ne bebo afei free prem to bra ho no mo ko ni nyina no kire se awia ne bekoso agina mu free prem to bra ho no na free non miensa no nan ho ekọ no o ma uti so hwewie mu abehu se mmea ya ahodo bebre ewe puema ntem ha no mo no ensu no ebe munemu na ebebo chenku kakra eno nam so be ma ewiem adwo eno nti ya na wabomoden a ahye ne nso de amayen se ewie mobran sam se ne besi akọ ne demu no eno ne ye de ho amane e de ama wo ye twetwe akọ akira bone tofa de ama wo a o se anopayia no awia no eyi ne ti ebebo akwa kopem eye no mienu no miensa ho kro no na fa wie mu ahye ase se sesa ewe puema ntem ya ahodo bebre no a nti wie mobran sam se ne besi akọ ne demu no na busua madaroma ye de ho amane bo e de ama wo straight away from Ghana Meteorological Agency wo matran kasiem no mo de aba yede ho amane bo no edi ama wo afensu no achinchim fidie ne de ato ha no mo amepacho yeda ase bebre aha eya henkan 93.3 FM jumadi ne din de mache na yesi nkonwa sabre kopem nondu ene ebeso so yeda ase bebre so ama ye kwan e wo ka num yeda ase so ama ye kwan e wo adwuma nim yeda ase so ama ye kwan wo fie ho baabi a wama ye kwan.com afuomfuo nyina ka ho anopa yeda ase bebre ene ye ntenai free sabre akopem se nondu ebebo Ghana adisiye Adwuma ofore amanfo emamo ati ediba Ahenkan 93.3 FM. Pray Yankopon ya bank se ye ne ye kromfo Ghana fo ye da wase bebre se ye koda ye wonam wadom ani wo moburo hu so
osoma wabofo mo bebo yen ho ban anapa yi wo asan anyane yen aba atiasefo asase so enu ti de ye kan sase da nyina ye wo de a yera ye ne abusua tenten ye ne ye kromufo Ghanafo ne ye manfo ye no motempotem ha ye abusuafo ne asorefo ye dwumayefo ye fiefo ye mpotemfo ye ne omu nyina ka bom na ye kan se asedanko a anya di ma odin kronkron ye kekan ye waya abom ye kekan ne ma waye ye wura afi mu mpo enne ne da etoso edu baako ne waye de ama ye nko aboradwene ntiase so afi ye ne binim ne wura mu ana hoden wo ho bepem saa bere wo nkan ye ho but one hwe yen yamumu yeso one hwe yen semoni die so one hwe yen kasa ya enye de one hwe sede ya brabo nyefe one hwe so ama no pai yen nyina yira so tinkwam tekirema da abodwem moje die mu afusane ya ye kan sase dankan werade ena senkan werade afi ye wura ye jai ye kurumfu ehya wonsa wo mo nsa no adwuma bia wo nipa bia wo tie ya no pai ekwa akoye ye sre wurade se kan won ho form kone san form brasumdwem ne ebeye musuo esan amane ne ebeye ka kwanhia ne ebeye mihu yanka awurade yi omei free mu yi wade hye free mu obia nsa no adwuma papa tonsu pagu so ne obia eye se ne ebeye ade aduane ba beto omo apono so yewura yesre wasem se ensa enya dwuma no eni ho kwan se didie wade hye omantena fie amfom nsa nhye omudamiri fam wo mu epie awurade ka won ho na fo ko na san fo bra sansa wasem amiate ase we David nwum ni mu se na ye kwa wo ne ye beko ye ba wo ne ye mbeba na wo bebo ye ho ban akosi ye wiase awie ye awurade se wo maiti ase yi ye gya won hye won sa won akone abadie papa bo mo ho ban ye papa ka wo mo ho awurade dombo a wo mo ti wanimu kire wo mo afei asem na no o kan se na baabi a wode won nan besie o de ho be hye won nsa no awurade fa dwai mu hye won nsa awurade fa adwuma mu hye won nsa awurade fa aware mu hye won nsa awurade fa abraboi hye won nsa akwantuwe yi wo mo atu kwan konkrofo amanso ekope yidie ede abafie awurade mo mu nu ho da biara da baabi bia obekọ adwuma bia obeye owura ti wanimu kire wo mo ye jai wade hye ye ekwafuo mi hye wonsa papa emma bibi bone nto onkwan mu da muani nku won ho ene won nwuma ho awurade ye jai wo mo ekokira de hye wonsa ye jai wo mo a wo mo nso so abiebie wo mo asoto yi hye wonsa adwuma biara woni pa bia ekoya no pai ye jai wo mo nyina hye wo papa nsa awurade wanka ho a ye nyansa ntumi nye awurade se wanfa anom wo mo a ya ho adi ntumi nye ye wanim yesra wo bambo yesra wa ho den yesra wo tumin yesra wo nshira yesra wa dom yewura ti wani mu kire wo ma papa ti wani mu kire wo ma ema wo mayi mrengu ne awode di fidia to ha ema ni mrengu ne oye biara awurade manfa so mpiem firi mu mra de ye keka nyina ye keka kosi sen se ne be ya wanu nyam ebeda adintia enano we shia akwada ketekete mobon nse ana akwada yi akwada ketekete ni freni no asuafo ni bisa ose papa akwada mobon nse yi no anani afura yi adan bone ben no waye eyonu na adi bone eye ne maame ne papa ne nana bi ne wofa bi ne suwa bi ne nwia bi e na adi bone ana uyi won ano ka se nya omumu bia na adi bone na sene be ya onyankopon enu onyam beda adintia awurade sene be ya wanu onyam beda adinti wade hye ye ne om anya kwadworo wom anwu om ho se nanka anwu om mpaso no om asori so om kope bibia ba fie no sene be ya wanu onyam beda adinti onwunu nyo no ma de hye nyina mfa danse die mra papa hira me kuro mfuo yi mame awurade ti wani mu kire om mame na om hunu se nia omane ho kwan ema awurade bedi hene wo na brabo no ade nyina diboa no na ewie ne yie eje nyankopon be nyankopon honkonkro nyankopon a yede ye ho to so ade nyina si enye na ediboa yen no papa
ti wani mu kyerɛ wo mai na onwunu nyono ma weere mu nyina ani adanse ni obɔnefoɔ susu hyehyɛ de wo awurade de wo nsa ato so yi ni nyina emmem to sere ye hyɛ wo maafunu mu ni ɔyare sane yadeɛ wasɛm yɛ te asɛ sɛ wo mantam piam na yenya yɛn ayare sa awurade obi biara ne ho ayɛ ne mmerɛ obi biara ne nipadua no akwa bi atɔ baha ɛna no ayɛ kenkan David nnwom eti aduonum yɛnsa nyimu yɛnsa yɛ kenkan de kɔ no asɛm a ɔkan sɛ na wobɛdwodwo wɔn kra ne ane kra boto awurade dwodwo no nyɛ ni da so asa nyɛ ni da so wɔn hia wadom mfa nkame wɔn afi wasɛ yɛn bɔ sɛ wobɛyɛ yɛn yie wobɛyɛ yɛn kɛseɛ agyamane nhyɛseɛ yi na firi saa bere kɔ nyina no ma inni wo ho adanseɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛgye adi nti yɛn saa fama wɔ mo ɛwɔ Yesu din mu amen oh wada samo miɛnsa nka bie mu amen yɛ ka ne mprensa amen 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 ayɛ hɔ awurade atena anim akyerɛ wo afei mi dɔfo fa Bible no na sima miɛnsa pɛ ntɛm onyankopɔn asɛm ɛna no brada wɔde baayɛ a ɔse na afi bosumi na wɔtwe ɛne awurade ɛnante mi dɔfo sɛ wabusua te sɛ me deɛ na ɔmo wɔ sika paa na mmom ɔmo sika ne nkɔ agorɔ sika no ne etumi ya ne sɛ wawuo ɛne yɛbɛyɛ wɔ yi ama wankasa no a wawu no ho adwiriw sɛ wabusua ne te sɛ me deɛ bia yɛkɔ abɔnten kɔgye fans ɛne ɛdan ne te sɛ kora yɛbɛsi akyɛ na mmom si yɛde bɛboa wo boa sɛ wo abusua ne te sɛ me deɛ ne bia ɛnsa yareɛ ɛmmoa nipa ma nipa nyɛ yie na mmom sɛ wuwu a yɛde yɛ wɔ yie ɛne abrempɔn yie ɛbɛyɛ ama wo sɛ wo abusua ne te sɛ me deɛ ne bia afiwe me dɔfo me ka kyerɛ w'ani awurade nante sɛ wo abusua no ɛnyɛ papa te sɛ me deɛ yi a me dɔfo me ka kyerɛ wo pɛn sɛ ɛne awurade ɛnante be determined to walk with God in this year be determined to walk with God in this month this week fa sɛ wo tirim sɛ me ne awurade bɛnante sɛnea tie bia me ne bɛnante san sɛ ɛyɛ ɔno pɛ ɛna wo ne nante a ɔdwodwo wo kra ɛyɛ ɔno pɛ ɛna wo ne nante a ɔde wo fa kwantrene so ɛyɛ ɔno pɛ ɛna wo ne nante a ɛnam so ɔde wo ɛfa kwantrene so nti ɔmpepere wo ho nkodi bɔne na nkɔfa yade a ɛni aduro ɛmfa meto so because ɔbɛkyerɛkyerɛ wo sɛ nyankopɔn sɛ wo ne nante a edwanum enkrɔfoɔ kɔgye bansere enkrɔfoɔ kɔgye nsuo ɛbɛpete egu ɔmo no ba yɛ no ɔmo nneɛma so no wo wobɛkɔ akɔgye awurade na awurade ne ba bɛtena wo mu na wobɛka kyerɛ nipa ne adasa sɛ nea ɔtemi mu no ɔso sene ne ɛwɔ wiase bi ne deɛn ne ɛwɔ wiase ne bansere ne ɛwɔ wiase ɛne so wɔ bodua kun ne ɛwɔ wiase ɛne so wɔ to aduro ɛnam sɛ wo ne awurade bɛnante na ɔno nyankopɔn ɛna otumi adeɛ nyinaa yɛ nti ɔbɛba bɛtena wo mu wɔbɛto aduro enyaw wobɛnum awuduro enyaw ɔbɛkeka nneɔma ɔbɛkankye ɛnya adeɛ ɛbɛyɛ yie hɛ wɔbɛbɔ wo din da bia sɛ ɔbrɛ wo honhom ase ɛnam sɛ nea wɔte wo mu ɛso sen nea ɔwɔ wiase nti nea ɔmo bɛyɛ bie ni hɔ no mu ɛbɛyɛ yie because you are working with God because wo ni onyankopɔn nenam na obedwodwo wo kra odo befa kwantrene so ni dinti unam sum kabibunu mu a obeti nanim akyerɛ wo ɔno ni nyame medɔfo si wabusua abusua ne nya papa abusua a me kamfo ama wo anopa yi na wotwi bosumi ni afi eneda yi ani onyankopɔn walk with him, obey him, listen to him. Ni obeka kira wo say ye bia no ye medofo na onwu wanimu ase. Amefa we nka ho na afi ma sports for no kwan no momra.
Yeah, that's why with the book of Psalms. And then we are in chapter 16, verse 11. Chapter 16, verse 11. Or say, thou wilt show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forevermore. Anopai, sa wobɛka kyerɛ wo ho sɛ, nea atwitwam nea asisi afi atwa mu no, ɛyɛ ade a mɛma bygones ayɛ bygones. Ɛnyɛ ade a mensan ɛba bɛtwe ma adwene asi so biom. I want to start something new with God. I want to walk with God this year, this month, this day, this week. Me pese me ni awurade hyase, me pese me ni awurade nante, me pese me ni awurade tu anamon. Me pa cho se wusi wadwene pi na wo ka de kyerɛ wo ho se dia me pese me ni awurade be ni me dofo he ene ne nante yi. So wo ka sa de kyerɛ wo ho a boni be dwane, animguasie be dwane. He eniema nkrofo ehyehyɛ de tia wo ne be dwane. Se ye ka kyerɛ wo niema ya ye de yani hunu a de bia ye nya hode betena ha no a enkrofo bi omobon nwoso say always you will come sit behind the microphone and lift the banner of Christ to the world. Bebre no ampene. Because of Phil Senka, they want to continue to inflict pains. They want to continue to keep you in captivity. But Ewurade said no. He will use us as a vessel to bring liberation to his people, to teach them the right way, to toll for God to bless them. And into almost so yebi, but I need this someone say, ye wo onyankopon a otie mu na ososene nea wo mo eye ni nyina. And into almost sunsum fidie no a na Ewurade apagya yen e de na si ne nsayem na ode yen anante. Na bribia wa ma yen ahoden ohome home ye nkwa home ode aguye mu. O say come on, go and continue the task. Ni asan ba betena ha. Medofo, we don't take it easy, but we delight. In fact, we take solace in the fact that we have God in us and he is greater than that is in the world. And no matter what the devil will do, no matter their orchestrations, their schemes, no matter their plans, the Lord we serve is greater than them. And inti abribia omunyomo omuyeno say, this is God that we have tasted. And we have realized that he is so sweet to the core. And unti na ye come for the do ma no pay so won so ne nante. Walk with him. That will show you the path of life. So when you urade namwa ekwan a ekọ nkwam enkwan no kire wo. Ubisa se kwan be no fa so wo kire wo. So when you urade namwa onnom nsa basa basa, umma adwaman basa basa, unse sika basa basa. That is the path of life. Odo be nante sa kwan no so onye masem, onye memasem, unidi atem, eniema bia ma nipa owu ntentem no Awurade be kire wo na onye. Odo afa kwantrene no ene kwan papa no eso. Enye no nko a. De bia Awurade ani onyam, Awurade tumi will hover around you. Listen to me. Thy presence will be full of joy. Say Awurade bambo, when you have that aura around you, baby no, people will see the good things in you and they will begin to offer you opportunities. Me say Awurade ne presence, Awurade na dum, hey Awurade ne honhom say kan wo ho a baby no. Hey, ebia sometimes we try to hide. But we yes we hide ya so boa onyame nsa wo so. You know why? Because baby no, we move with the presence of God. And the Bible says the presence of God is full of joy.
ene ma papa nko ane wom ene ntu be ko baabi obeye sa wo de hu sie se ne be ya yenhu Awurade will pick you out ne be me yehu say ampa we mensa ewo ne so afi the last part na me di sie no o say at thy right hand na ewo Awurade nsa nifa so no enioma papa nko ane wo ho so when you are working with him or training say yedie or training say yankwatenten or training say ne obonefo na hyehye ne wo dwirigu he anopa yi se wo de be hye wadwene mu se madwuma yi meni Awurade na ebeye aware yi meni Awurade na ebeye mesuku yi meni Awurade na ebeye makwantuo yi meni Awurade na ebeye na wo ankasa ho mfa wa hoden emfa nya he will become the chief cornerstone sasa mimi nya aka Awurade ba be ya brabo ni mu twiase bo kese titiriw medofo he wo mo be ya o ka se position na ekura no nipa nyina na pe wa ho me ka kire wo mo na wo sere pa no kura no mani nye wo position ne ho aropa yi oni Awurade nante so oni Awurade nante a o mo beto but emu bie ni ho no mo a ebenya ho Awurade bi we firi ni nyina mu na wa na niyo nyam adedi wo wabrabom Israel Yankopon tena ni mu nkyira wo Ghana Yankopon tena ni mu nkyira wo Elda Donko ne papa won tena ni mu nkyira wo Osofo Anthony Kwadwobuache ne papa won tena ni mu nkyira wo Obuoba me papa won tena ni mu nkyira wo na omfa kwantene ne so na omo adansidie midin o boba ofori amanfo yede na de ne di si ha no mo eje Nyankopon be Nyankopon no nkrunkru Nyankopon no eyire so kire so seden ara onwu ye ni mu ase si ene ne nam dia Awurade nka wo ho sports upnest omo wi be san ba ya beto so e de amawo maachi ene dwumadie no edin yenkomra na fe ye meto so mfa mawo Joe apomoko de Obi be fine be fine yaba so ne yaba ai na mama kan che say Saturday okay yeah me no about di machi ware wa chima prade uni aba odi wachi ai enko achire too much enko me maybe abasa odi uni aba odi wo wachi ware wa prade oh e dey wo se nyina kokoja o nyina be kobi se nyina e ko wo se nyina kokoja o time ben china no pa Saturday no pa Saturday me ho premise den be ba so ndi say say e ba fie oh okay e wa prade mo be bibia wa prade oh okay enteni e be kokoja o e prepare kama be kokoja for me fie to a prade Pentecost ai na fie ya baba ye refreshment kan why akontane sa okay Uni aba udi wachi. Sisi ade men kanche Mr. Les o tie mi say akontane nye confirmable confirm. Enti Jesus Saturday wa be ya mamre no. Yes. And I watch say uni aba udi wachi. Ngom too much. Uni aba udi wachi na e ware no. Eh I say. Eti wa be bo amane wa ho. Obo say. Wa be bo amane say ni uni aba udi onu achi. E ware. Arabo ne un say. Amana ya na marabo ne e contentem je memande. Unse we dey obe ware no. Ti we so je a na dey ware ama. Okay. What I say? Ti bisi onji di mudu. Ni nua ba odi onu n'achi o. Ti. Na e ware. Ko tie de na dey akọ charge akwa no. Da bi say surufie bia mu no mama me no. What I say? Onu ko tie de na dey charge. Na ya je dey abe wale. Wa ko tie ni de. Anti mbezo ko tie. Na bia ni nipa yi de aduri de say wo chenachi ya o. Na mze ayaka hwan na ayaka na o say hwan de na se no se ka wo kukutia na ka wo de abe charge o se bia man ma chile da ba de okay bia ma chile da na ye ko bo de ya kwagine a chadi e depend uni aba odi wo achi ho kakra na won na be dia se no ho da bia o dia je say me fa se da ma Afrakuma community hospital ni uni aba odi wo achi ni nua ba odi na chi e ware o chirechi ya yo o jide me nka hwe owo nyame ya no e dey tena e anti broni 1 week yes mama ya fia broni madam ya fia broni chena nyame ya domo a na omo be yi no 12 April okay yes nti I think so ma twem pa ayi na so m disimi na so ayi no ana ena ayi ne de so ma wo yes me
opoku kusi ya ante ayi no ho hwe ya se na ayi ne nka medium ho ya pop ayi ka se enhete enye de ayi ne enhete ayi na enhete kwa yede sie na so yede sie na so ya mame ene na betena afie o se nana no ayi no obeje no uzela enti yakopo ya do chira no mudi ne wa chira beko na ayi no so ye 12 April o say ababu de background chira beko fafa obi china yo kakọ o say 1 week dey na shoda nye by 9 na o mapon ya beko bi nti eduru ho no mo ayebekwa koye na ye kama pa ye ay maame a maame afia broni onya 77 ese bi wo mu kakra 77 waye bi erade nka no ho ba bi onena bia ese ba bi onena mo seresere o na ne sere no o so onyenza no jidisika another pay anashimamba gana mamba yema hunyina akwaba embra ahenkana 3.3 so yatena se agudie mu nsem na di Asia we midin edi Joshua kwabere jenem Yosef Aji wanya atene Canada afei Beni Tomali also etena fidi nechi epepia voice egum edi amana no pay sounds na Raymond ashiteru ati ehwe na yehuno eno ntenso huno ba bia fa ne bra na bibia nso enkoyi emfa emaye me emfa sida ema Afrakoma Community Hospital omo asuasen agudie mu nsem ne de ba hospital hwe echi akonya ye wo Amasama Stadium Road Gan West Municipality ni mu honom na obehuye na be pm o ya kachi ye wo nurses na fe midwives and doctors awodo ye train no ma e ba na ayarehwe pan de ombe hwe ma yare wanyina enso atu ayida e bia pese o ba Afrakoma Community Hospital no OPD pese ba hodum bia na sisi honum kama bibia enso ebojuma lab ho theater ho afi labor ward enso ho children's ward ni nyina no ebi eye Afrakoma Community Hospital eno ntino se ho dodo opa sabia bepiem na fiensa yare ma yare wanyina enso entunya bibia so enkoye emfa ema o yare a mepsro we no yenko akire bia Afrakoma Community Hospital enyo first choice ye adwuma 24/7 yempon na se etwo na etete wo se efene henia won yes etwon na aye K5 ebo onima your specialist obeyi edi amawa ohabia enso emba chire biu eno ntino je number ye na oni mpenfo endi enkomo 0597 005963 0597 005963 na one Afrakoma Community Hospital enso edi enkomo na bibia akokama edi ama Festus Enterprise enso ababronyan omayeni enso ekanfie bronyan omayeni enso ekadwum na Festus say ne wo adwumam wo fie na pese osesa eye udikoda na so pese body decoder fofo no be piemo na kache na femo decoder ni honom na to na bibia nso enkoye emfa ema ebia odien multi TV na pese oto a Festus Enterprise TV aba DSTV ebi ho Star Times Canal Plus AD Plus combo ni bi eso wo de papa ni nyina no ebi enso ewo eye Festus Enterprise oba chim down ma yakachepa na oba na ese ton settle na fit extra decoders a eni eda honum enya nonko a ebia TV na pese oto a Hisense Asano LG and Samsung de ni nyina no ebi ebuso enso ewo eye Festus Enterprise TV one mount ebi ho sena decoder stands nso no ye tonton bi ebia remote na pese oto odien ayera anasa seya misrao obepiem ewo eye Festus Enterprise onuma bibina enso ebuso obonya bi no wato na bibia akokama edi amao ankran wo fie na peso di AC bom asoli bi na ubie office ku bi na ubie na peso di AC bom so a obepiem of Festus Enterprise AC no hospital biabi na fe brand biabi ebi ewo eye Festus Enterprise ebia de no wan fan bedan o de kodin obi obe fixe edi amao fort aba ho fa 14 bra ni ensesi enfa ma me ka cho se 14 edi mawa 14 ensan emba bio wo hwe chi akwan na se opposite o twumasi sport no ye no ena ebo enhwanim ni mpempe die ye fe no Nanes Palace na ye san eben shelf filling station no ewo achim odan number ne enie ya odi asomje 0244 515 849 0244515849 and 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edi enkom wo mu dwuma ko maso ase a na no pay ya tena se di evidence based sports presentation on ejao ene anope
Yensen semana senda no pensa se Mfemfree Ghana Premier League ni mo Andra outstanding games mienu NS etodwa na ye ma day 12 NS games no enso etumi etodwa Dreams SC etrafie ehye kan miensa bofakata no etie kan ba ko mediama enso etrafie boy kan ba ko Great Olympics enso prayer amatumi antie kan esia kopio na sa kan mediama omo outstanding games mienu so omo bo na first round no omo so bo mu de edi awie Dreams FC so no aka outstanding games mienu a so omo so bona first round no almost completing kama na bia ekoyi edema mamede mu enkomo no ede ejao yempiemo anso the senior most national soccer team Black Stars of Ghana mu onim se preparation no anso guso ekoso enwa Ghana yenso yetufi kumase kopiemo Ivory Coast na se AFCON enche eba so Ivory Coast Saturday ya no yekoche bobre enso ewom we ne bopin coach ba ko awepiem Ghana hanoma eba ne coaching job ready ne djuma bono eso ani paye akusanje ko oboy Black Stars ankasa obobi wa assistant coach edi ama Black Stars afi Ghana U20 U23 ni nyina no papa agepenie enso coachom dan din edi Maxwell Kunadu na yebisa ne say Maxwell why player da why coach da AFCON since 1982 Ghana yentimi NGB fancy na so bio na ede na esi yakwanti a ema Ghana Black Stars yentimi NG AFCON bi. Normally, we other countries are developed here. In fact, Morocco, Mali, Senegal, more cautiously, no, Mutanasi, a planet. Maybe AFCON by young Conan and Muka qualified, but young planet towards the next one. A planet, yeah, no, like, oh, Ghana need you a PO Spain. Ghana need a PO high Italy. Adwuma-Adwuma Basama, a progression, no, and yet consistent. This group of sets of starless players, they promote to Marco. Meet satellites and promote to the Bini and Jabia, the Abegum Saha, no, until no, or move to me more together and check. That is one factor. Yeah, then send the Echichiria who much now, say Jumanaka. In front of one, like Black Side is on the South Africa. Yeah, about 4 years, did I change all of a sudden? Can plan to say about Kumasi training grounds, quiet training pitch, and say, and plan and PT all the time. But yeah, she saying in a year, I think say quality in the air. And the final 10, they say to one Juma playing bad enough, every 2 of them who she for more mine. That's the final one. I remember, like patriotism, how they would die for their country, and then players in the brain, and now I'm my intimate and quiet. We aye Maxwell Kunodu one fence one ma yekoso ebisano so do ni chema Black Stars team da hoi nanwada ene Namibia enso edi eboni ama game no obia entimi anfa goal Antonio Kwantrem Ghana for ekasase Namibia mpo ena entimi anshom nankan to Egypt o si da bi sa friendly game we dey na ma obia ensu sa friendly game we enfa judge Black Stars na player bia no ma few days to a tournament obajire no ho ekunu ho abo edi amane man if a game no enso friendly wasi ne huhia pa ne say tournament ne ebe hyase no Black Stars playing board no omun show up omun kom ho enfa mamoman na se nei omuya sa yebenya good tournament. But I think with less than 1 week before a tournament, team be who are assemble on the ball to kill themselves. No team will do that. But like I'm saying, from your point of view, whatever analysis I person or with Namibia match before the tournament, where your opinion and it's allowed everywhere. A technical team now, maybe squad, and they start it. Maybe they will make some changes. And me, I'm making him say yes, they will make some changes because Kudus wasn't even around. And other players said, yeah, I also almost started now and started. So these friendly matches, they are warm-up matches, and I understand how it is. I was saying, for one more but the here partner said, who say friendly matches are friendly matches. Competitive matches a competitive match. Hey, and 2 weeks and not 3 weeks before the tournament, no more way. Everything they can say, but less than 1 week before the tournament, player only say or can final squad no. Uncle Yagi come to before the tournament. And and the say one of those matches. But tournament, that's what we are requesting. Say players no come more mind. We are former Black Stars, a former Kumasi Asandoko, former coach Adma Ghana U20 U23 in Prependie, or a coach Adma in Swateman Football Club Maxwell Kunodu, then Komodo.
Blasters wa ene gina na endrom kopiemu ewoye Ivory Coast ni training etumi hyase 27 players ni nina esia do bia abedru campus endrom kopia Kudus Mohammed ene fe players aka cheni na Nicolas Opokunum ene Salis Mohammed num nina enso ekojamu training bia ekoye dimomo na no ene se honorable sports minister papa efer Mustafa Yusuf enso de nkoma aka deja waka ade achara Blasters players ni nina se Ghana obepiema na se population no ye about 32 million enso bepiema na se ye nina ye support at the Tomachi and it's your kuna mokokune de omunhwe mochiro mu se nyomo nko a ene ekokuna Ghana foni na and so the support no at Tomachi. This is your time to show to the entire country the unflinching support and the support of over 32 million Ghanaians. This is the time to go extra mile to show that indeed that you are the Blasters of Africa. You have a unique opportunity to make the nation proud and to write your names in the letters of gold. And I wish all of us the very best in Ivory Coast. We en command se honorable sports minister papa fan Mustafa Yusuf and so Eddie Eja. Still on Black Stars omo aye campaigner omo kopiemu Ivory Coast na fi tournament no enso asase no na former aye Black Stars player bako ni din Eddie Laye Kingston ono so say o message kakra Eddie ma Black Stars o say yes Gideon honom na ohwan so a Black Stars team no pressure ewom cause ohwe aye results and say Black Stars enya en shida enso ni sanuntin Ghana for enso the pressure atom so na o say Afcon omuko omfa pressure no ento onom na fe omunti na technical team no e kan no omba chiro omo no omo hwa so no omunye na with results good results na fe good football no baboa ama odono Ghana for asan edi amomobio. They know we are Ghanaians and we love the game of football. I know there is pressure on them, but they should be themselves. You know, they should listen to the technical team and then play according to what the technical team is bringing on board. Trust me, results, winning games, Ghanaians will root behind you again. Rest assured that some of us, we are rooting behind you. So go out there and exhibit, show whatever you've been taught and whatever is in you. And trust me, the sky will be the limit. We are former Ghana Black Stars winger Laye Kingston. No we pe and a former Blasters goalkeeper branch FN Fatal Dauda and so the nkoma ka dia ja so ne da nanu ada emra no jana so sia kan Edema Blasters no mokwa omni show mu team say eya ko no mokoko ndi omo a and say omu gina ekuna no omokwa na Ghana and preparation na de ni na ejina players no so omokwa kokotokwa e say the show team say kwa kokoko no de eya Blasters wo na ya bodin say ukogina ko sia kan Edema on my concro Ghana and it on the okada che players ni na so obia anya ready for AFCON. There's one thing Jerry Kameko did, I will never forget. I was in the room with him. He's a Christian, I'm a Muslim. I was praying, he was praying. I said, Charlie, Jerry, the opportunity pound. I said, Lion, you're best. That's what Jerry Kameko told me. We went, I took that in, what the guy said. We should go and do our best and leave the rest to God. Because if it should be some normal way, you panic. But you want to do well and then go to AFCON. So you just go and do your best and we went there and we had a good game. We won and then the list came out. I was in, Jerry was in, so I went there with this mindset. I was ready. So in football or in goalkeeper especially, if you are not ready, forget. We am commander former goalkeeper of Blasters of Ghana, Fatal Dauda, and so Ediaja. President Adema Ghana Football Association din Edi Edwin Simon Kat Okraku na ononso akasa kakra edi afa Ghana Afcon Ebasun emu or say from the head coach Christopher Hilton abapem the last man the kit man of the Black Stars also munina Afcon ya omukoi opportunity abaso mbetimi atro mudin or tournament ni mo esanso serve as opportunity at the mom so mbetimi atro mudin enso Ghana football mu Edwin Okraku. And as our football president Gianni Infantino stated, in football, you always get a chance to write your own story and to bring joy to millions of people. Indeed, this tournament offers each one of you, from Chris Hilton to the Catesman, the opportunity to put your name in that story. An opportunity, indeed, to add to the rich history of Ghanaian football. We President Adema Ghana Football Association Edwin Simon Ketz
okrako now dani eremu of former Blasters player Brent fan Samuel Inkum so so ya report beto dwa ene sa Brent ni ho akofo for nsemu ama sisi de ya peno achino ne no ene sa Brent aba bonti abeka sensam na ene nam social media ne so no ene kura bia enim na nanu ada beto dwa sa Brent akofo de obi se obeye visa edema na tukwan ne no ene ada beto dwa se ne kura bia enim ono de registered company ne kama o pe visa na kwon nchen a ono Brent fan Samuel Inkum no obeye de ma de nanam yom ne de onim ho hwe artwork going on through social media, somebody claiming something against me. I've already managed to contact the headquarters police in cantonment, and they have already told me this is not coming from them, this is no official from them, and they cannot do such a thing. So I have my own registered travel and tour company. So this is what I just want to also talk about it. And also I've already given this case to my lawyers, this security stuff going on social media, to my lawyers to handle it. We ayan komana se former player Edema Ghana Blasters Abranche fan Samuel Inkum enso diaja yempiem our African Games no the 13th edition of the African Games no enso ebaso Ghana yeji edesi na so from 8th to 23rd of March 2024 na sa Adwuma-Adwuma enso happen our Africa 53 African nations na etufu abepiem enso our Accra Ghana na obahwe nim na African Games no so ede ahye so na yade a Accra Boteman Olympics Air Village ohonum na Standard Stadium 50,000 capacity yesi no ebe hosti bi Sanso University of Ghana Legon also omo park no ebe hosti bi Accra Sports Stadium eka ho National Hockey Pitch eka ho Achimota Golf Park na afi Achimota Golf Field we mu nyina enso facilities a yede hwanim na afi 13th edition of African Games no yede hosti na aye Youth and Sports Minister Mustafa Yusuf enso ekasaye ema update edefa renovations na afi facilities ahodo a yesi na afi African Games a eba so 8 to 23rd no yede hosti. The good news is that this is a world standard athletics tracks that we have installed. At the Baltimore site, we have currently Mondo on site installing all the tracks. At the University of Ghana, we have another tracks being installed, which is going to be the competition tracks. At the same place, just 5 meters away from the main bowl, we have a warm-up athletics tracks, which is also being installed. So this is at the right time that we are hosting this, and the Ministry of Youth and Sports, as we have been doing, and all the other federation can attest to and know the chef de mission is here. We have moved from the days where the ministry is known as the Ministry for Football to Ministry of Sports, where we are focusing on all other sports equitably, not equally, but equitably. We will do whatever it takes to support the less financed sports. We ya mauli adamfo Mustafa Yusuf Ghana ha eba no mabru na fe agudie mu nsema ono na ohwe we nya agudie mu nsema agudie mu ayo ono no ohwe etoto niama ene other sporting stakeholders ene aban edidi nkomo ekiro mo kan mo mfa so nti o se o mama ban no enye sports enye football nko a na mo mobile for sports cycling badminton bi aka ho equitable and then in Remo Black Princess is also a Yakupon Saturday Mujinakono, Nina Walker qualifies on Quacobo way first leg as to Ja, our Senegal, Onomo and Quacobona Fay, Yame Adwuma-Adwuma and every Pimo Ghana, now return game no answer to Ja Andra, in Pinfo El Cupimo, I'm a place no any coaches in Adenina, and so Cupimo our Senegal, Andra training SRC, our Senegal, Nesomo to us in Yakupo Adwuma, Nessa Saturday, game no answer to us, Yadimu and Comono, Adiajao. International friend is Biba so na we na African nations a omu piemo enso Afcon no emu na results ni sene city DR Congo atenasema Burkina Faso etwa na kani mieno DR Congo enso etikanu bako South Africa ni Lesotho de Boania obia entimi anfa goal Antonio Quantin Bahrain atenase ama Angola etini twa na ekanu miensa ama Bahrain fo no omo entimi anti Tunisia ese mieno ama Cabo Verde Ghana yenom group yenom na first game ewo African Cup of Nations no Sunday dia Tunisia etwa mekani mienu a Capo Verde omantimi anti Hong Kong atenase ama Saudi Arabia etwa na kanimu mienu
Hong Kong enso entiante stadium project no ekwa anim pa ene no num eba Morocco ne Sierra enso ebo Udani Eremu enso ewo England and say UEFA Cup no semi-final game back to Jandra Liverpool etren fie sheka no mienu amafuam enso eteka no back na Udani Eremu ewo Spain so Coppa Italia na say Italy no and enso kopioma na say quarter final no games no mebrina eto Lazio etren fie sheka no back AS Roma prayer amatumi anti-eka no Dabraka AC Milan etren fie shebako ema Atlanta kwachomo egwane kan mienu a amatumi anti-enya Ayaduma 8 p.m. no Juve etna fie oni Frosinone enso Bodani enso Eremu Spain na se Copa na se Super Copa no enso etodwa semi final Endra Real Madrid etna fie omo sheka no enum ema Atletico Madrid etimu miensa na de efonmo enso eba enono na enne Yakopo Ayaduma Barcelona etna fie eni Osasuna enso abo na game eba so ne Madrid etna fie eche Atletico Madrid ebo mekanimu enuma Marifo no omote kanimu miensa no Abrantia yefen Anthony Griezmann enya goal enma boku a yefen Atletico Madrid na reporter yensa kanese Abrantia ni goal hye no aboa amakopiemu awo Atletico Madrid na overall top scorer Abrantia on ekita no okita Frankan ehim se baba 174 goals ena Abrantia yefen Anthony Griezmann ono so ahyede Atletico Madrid wapa Abrantia yefen Arigonas ho a bibia nso ekoye ede ama Anthony Griezmann nada ni remu West Ham United reported for Barca Brantia yefa Lucas Paqueta Brantia na kwa kopra anano ada game amkobo yamne Bristol City de kobo Sunday no wa koprantia kwa kwetena fie be say 1 month and West Ham United Boboku no one matter a former player edema Boboku efra Chelsea osanso kojire mu siaka kakra edema Manchester United na Abrantia prempe na osiaka na Vessel Kobe enso ewo eye Japan J League no emu reporter Bansa Brantia na esan contract edema Vessel Kobe 4 months ago na odi ni bibia so abana wieye wa announce say nya de obetimi ato so any team no aya adwuma bio team no ewini league obo one game pede momo oji league medal enu ntina Brantia fe no Juan Mata wa retire o anase we free Vessel Kobe mo a odi nani echim for se bo no de onja bo e de crowd bobo Arsenal for 22 million pounds almost the piemu na fa Brantia fe Boja Mayora amakofana bipiemu enso Arsenal Brantia ni siaka na Hetafe na akopiemu All La Liga na Brantia ni bo ekwa anim pa ye enu ntino omisa Brantia no omu ehia no na kofi yeko Sadio Mane sensem no ena Sadio Mane uni say 31 years no akoware 19 years oba no ye frɛ no Aisha Temba na 7th January na oware abayiwa no ewo eye Dakar Senegal na o se abayiwa no krambu no sat mo 14 years na mama na papa so oware abayiwa no natural sat mo na abayiwa no 14 years no ena ono ne mama Sadio Mane mama ne papa no person oware na o se odabi mimi international star Liverpool ba mu ne tinyamabo man hwe na mkoye bibia yewe ya ahwe na mho akodi adwam nti wo twen odi 18 years in na se okona ni man de metimi aware no 14 years amunye mbie obinye mbi yes yeah captain in the morning it was meeting at the usual company Janu Yosef Faji oteninka na mamchia Dr. Martins so and no shiano prepare kama na Mr. Kosinya Akon say ne ba e wo Mountain Cavalry na ne ba no afie resource odi ba afie ne kwa nim pa ye unfortunately man fa phone number nti obo madam na ba so Mr. Kosinya Akon ye adwuma e wo a chance South Brim Rural Bank ne ba na se na oto akwa o co school Mountain Cavalry wo so aduru o se madam chama obo odin odi ni sene me betim wefi nti ye de ne ba na bulu o se o hwe ne ba ne pa na afie resource nya ya madam na bojuma nti obo madam na abaso ye de sia na fe captain in the morning oboba ofori amanfo atoaso kopim tama nondu ebebo
Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. Benji, where I be there? Where you Benji? Ediba Ahenkan 93.3 FM. There is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. That's right. Yeah, the Asada called your mother sports team. Joshua Kwabena, Jenny, Kofi, Ejiri, AJ, Ben Mauli, Raymond, Ashitete. Yeah, the Masibi Brea Twaso. Bringing the time check, Sam 38 minutes down, 7 a.m. Marching. I don't need you made anything of Fremi or Boba Ofori Amanfo. It's a quick one, yeah, the Ubon Kratambo son so the Bema Nafe. Start it right, summit, you know. Yeah, they know so the Ashisha so the in between time. GPRT almost as suspended initially almost yes and come out the Laura Fain to Mubi a day back. As we speak, you know, the Adwuma-Adwuma GPRT almost suspended almost 60% fair increment plan. Yes, and come day back. I think mobile to Laura Fain. Na yes, the emission levy be a day back. I don't know, and we will have time and talk about it. Maybe much say driver for me to 100 Ghana cedis, 100 cedis tax, and I said levy, no, for a year, a month, weeks, and as I said it, yeah, we will talk about it today on the show. I pay a friend Kojo Asante. I'll say the earlier we jail sellers and buyers of votes, the better for us all. Kojo Asante no say vote buying at TSC Ghana man your same no. Let na hono mo shed the ye ni pretend they say you hu say bibi say ekoso a. Ya hwe ya o man no. Be jadi akɔhyɛ sɛbe atutuafo nsɛm ɔmo wo sika so woni munyansa because of so wo sika nti ye jai o man no sensitive positions beat to say MP near the ahyɛ ne nsa you be on no MP no or pɛ dia na de o ɛnya mo parliament wo no ɔkɔ akɔtena ye no ɔde yɛden ɔno anka sɛ pɛ dia na de
Enti obeya na businessman bi wa be invest in wenya. What the akwa ne nyoma. Enti Rakojo Asante etu ye nyina ye for. GES abetu just on my spell some SHS students bi a womo so om do ho be rira. Sexual offenses mu into omo di omo new code of conduct bi dey ba adwuma omo som di bi di no. COP Alex Mensah. Also so say na Endra I was thinking about this thing. I was thinking aloud anyways. Now me say yes see videos tape bi a leaky. And I had to committee no nkonko tena se nko investigate. Nya ni omko hwehwe mu a. Committee no ayese audio bi a leaky. Enti omo nkonko hwehwe mu no. Woman so committee no so report to a leaky. Eti who watches the watchman? Edion. Ebedi hon komo, but in the meantime, yenko fa the ubon krata mbo so no. Emfa ema mi sinya kwa atena ase. Sanso na Kofi Mensah atena ase. Mama sha se free ladies first. Oba papo mboko de. Apo mboko na so e. Nyame adumo. Ondi eti am free mi sinya kwa. Mi sinya kwa se ya. The dress it say aje Miss Nyakwa. Miss Nyakwa atiase. Atiase pa Miss Nyakwa atiase. Miss Nyakwa man hu se wo mu na da. De bia Miss Nyakwa esre. Sana eh. Sa fon se so mu njeda enya yi sa o. Omu wuntem. But yes so mu so kra na ya na enya yi. Eh. Etrega se mo. Kofi Mensah fo mboko. Nyame adom chairman na so Nyame adom o yenso so ye ho ye ba de ase sa all right inti madaro mama mi emu remu ene ne who watches the watchman leak here our friend is saying audio leaky yes microphone ko hwem bedwekuo na nko hwem no mo so report to leaky inti eno Ghana for you I don't see ever ko hwem ana se be ndai na wa mo na mo so ko ene so be ti committee for no mo si akọ hwem amuso die ni leaky ya ni asante foforo agro ye ni so mo mi enkomre awusiafo ya mamu nyina mo achibi masa mo makwa abade aba mansan jatumu kasafidie amantem nanso asom pempem age atumo etie ahenkan 93.3 FM so anopai atrabia no eso no abo anopa no nso apawo sima no aduanan mienu 7:42 AM na sadie da ni da na watchini mu yeyema wo no dwumadi a wasoguso awu 18 wato din ese machi ni mu na wapone ne mre ne kakra a yede bobɔ da ubon krata wodo so a edi ahim ewodwa so enso ede ema wo ensam de da ubon krata na no pomu de bia bapa na ma yensha ase daily graphic da ubon krata no ana medi frase wo se eye no kra ne pepepe yo ana de bia wono de wode eba kosiboni kasem wo se truth and accuracy every day na ohwe eye bana caption na ene watwa mfonyi bi di abanya ya asem ketom hu na atwetwa huro ne akuku damfo bi mfonyi wa ha na de etia ni se dodo na wo matiko na mhunu wo mo enti se nipa no hia ne de be yedin so obehu nanim na watimi aboni din na so mu se Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Ghana mampanya be de chire MPP amanyoko Frank Atuni afipino ne aduonu na abato mu woni de mihu na mahu no sase ni mu a yenso kan nya hwani manajo akora gina mu bi sanso so ana controller na accountant general wonu so ejina mu ebie wa hanamo na omo amaka ne de se de meka ye no me nsa dan hia wo moda asama odi ato no mo ne se na won se de bi mo achi na asebe ayefe no ndia ebi dia buagusu ebi dia omunyina achi efe yes chase so omani mu onyam omachi nsu onyam anim nyam atimnyam omati kokura ti so obi anim easy ebubu so kama to me say yes nya sam ketu plate ba ku bia ye 1 billion what do you want plate bi eno nani atiai azama abadwuma yafo wo kirezi so wo ya ayarhwani wo ya oslani anadi dwumadi obambo ko nimu
adwumadia bia di bia sisia se uni Ghana card ya waso baba ye she wajazo ni Ghana card ya waketua onsa nka ne nne enka ne kyena nti no Ghana card no payment sisia am no kaso so ma lunch ama pa wontoma baba ye adwuma Ghana ha nya asem ketwa meka reso obi ye magini ni plan si aka kyera wo so me nya na Ghana card ne de eye hwan 10 eye 10 obagidi obedie ya gatra me se Ghana card hu hia echen akwan abansoro etoaso be se dua mo se yeboa na duru ho no isi ani Ghana card ontimi di dua Ghana ha eno nsem da obaka ta di aba owie ya no no oba mani akire mu se anya no kura da biara da asa omoba ba ye ensakire ye bi wo BC enwoma no enso emu nti wono mo ewo junior high no omu BC omu so etwato omu transa no matimanya kwanya akọ school to aso mu no na abetuto dwa ekire mu se omu pese enwoma no omu kire no omu eteso na osoafo hwemu atsu adwumade ntoto ya so kire se enya no kire nti ano so tia no abo agu owie ya odi atudwo ekire mu se yokofo nso mami tiwa no won na pamfo omabo modin masisi omu setimi aka sikabotia no esum Ghana series no 214 million opepem ahanu anidu enan ana wonom sa etimi aka efa ene eye trimupobo ni ene nioma basabase ebia na ekwa okoso oja omdo mani didi akire sikabotia omusu timi nyaaye eno no katafeto sudumi ensa daily graphic ede amane boy emunche chiri munyina enso ede egu honoma enya asem ketua na Ghana sa eniema bo ekosoro ana ejina eso etie ehonsankaye inflation no wose atiaba fom afimpiru ne aduonum yensa ye wie no atiaba fom kora achese ye nikasem ehonsem de boka tai enso ede aba ewa hanamo daily graphic de boka ta no mu nsema wodo a eja wode baaye niri animu ni bi ana yede adanwe daily guide da obokrata no ena mede to asodiama wo na do dan kwa kufuado ena ya tro na samode ato na samu a wo kan se wodi o gidie se Ghana sikasem ntotoya na agensrepe no emu be sane sane ye sane yemuade enso no Ghana say aponchenso o sane atwe yi na frimu a saa bi pepe na Ghana economy ne be sane papa manioma ye kama na enche hanu wa electoral commission penny edaha ana eye any DC for so chairman esiedun ketiamfo ni ebia ha nipa mienu obaba akoba ma baako na Samuel Krete atrade afia wa mfoni hu ne se sa inki na yeto abawie de yensaten ahyemu no electoral commission se wo yi afri ho no na NDC for ene ne ko ho ntokwa pre esiedun ketia mosquito no wone maame no ko se maame se unim na wo yi fri mu a me dane me ho ntontom kese pa ba be kawanajo ti hwe no wa fasade na mbe agro bi mani pafo ti eno so ho asem da ha se na sani adwen kan oba kunum na pie wa ha so se aban hyehyɛ ya wodi agu fom no sani akwa no so ya ba adwuma yeni a na wuni Ghana card ya unu ya yentua ka ti sese hyehyɛ foforo a aba no baomia eno woda ha ya empanifo bi chiachia no so ayade nya controller ono achimzo adro mu controller wa ba graphic mu anti onu wo chia Ghana mampani abedi akire se wa ya de digital ne de wa boa yen yo sese de unim na ya mo chireman na wa bam unim na se uni Ghana card ni bia wo besiesie fun asiesie ayede ben bosomi so ayentua oka ti ehwo asam eda ha enche no mo office of the special prosecutor ono nso de na ba akwa enkofuo bi so
na ba no de kronkofo bi so no National Entrepreneurship and Innovation Program for Boss NEP for Boss so na ya say wache no OSP wache no unu agina ho efa ensensem bi ho nti kope daily guide obokrata no netumu nchine Adismama da obokrata watu dey said the Chronicle resosem da obokrata ana mede enam yi na ohye bana caption na anya asem ketwa wode eye maame mpanyufo maako enan a cheso mu nyina Ghana bana manyosem o man tichiriye mu a wono edimu akotene pa na mihunu eye maame jenna na opoku ajeman obenfo ana ono de o man nsa so too sure ono ankane afimpinu ne aduonu abatuo mu ona na ebo eye odua dondo mani mama ti dom na won ma pretumi ndi amandi samanyuku no nanso omoye bia ntentam maami odinifo nyi di aba owie ye no ana osanso de Madam Marita Brew Opon enso mfo nyi di aba wono so soga andi samanyuku di makotene se ono so nwenwe ani anya asam ketwa wo mo no da mensa bankum so saa ana wode ema panyini awofafo mienu susu asagu mensani fa so wo so ti omudi yan na Toshi Ado ono wada obi enya asam ketwa owie ya no de aye Madam Frema Opare Chief of Staff ono so emfonyi di aba eti okwandi samanyoko ni mu na mabawa aye maame mpanyumfo mienu a omudi akotre amanyoko ni mu odomfo nyi di aba ana odi mienu so firi MPP di aba asama otre di aso mu mienu entamu nie asama edi wo mu mienu afane bitrina woni otre mu se sisi ano amanyoko ni mienu nyina no Dr. Bawumia ono Tifra Academy MPP no wo penerani mate obi obebo na chidom ana oboru mu NDC so a owura John Dramani Mahama wọ́n sọ tu Frank Adiama wọ́n wọ́n so wọ́pẹ́ ne running mate na the Chronicle kyerɛ mu sɛ ɛwɔ sɛ no yɛma ne balance gender balance na wɔ sɛ yɛ adwuma nti agya bɛma baako ɔbaa baako bɛma baako ɔbaa baako na ka yɛ noa no drɔ eti wɔsisi no obi a kyɛ na adwene sɛ ɛkabɛyɛ Mahama wɔn fa ɔbaa as ne running mate na ɔbaa na ɔbɛfa no so no ɛno na wɔde ɛyɛ sabi ma panyini mienu mfonyini edi aba ai wa hanom no ana agya Bawumia so omo ka kyane se ono so nko mfa oba nti ma mienu omo so omo propose no omo so mfonyini na odi aba the Chronicle mu a mede omo di nyina de mema wo no nti running mate lobby no egusu a ekoso isi ade no pese omo dane ne kra sweet na po be wu ahyem mate chama ba ko so mete se no house and ntide so no so kikam wo so ndem gboni din pe hai brikatente o de ba beje nya asem ketwa enu achi no enu o kire mu se aya asase ru a se de ade wonu odi nya de kom de no anti free zone fo wonu mo ensase bi a ewo edwoso ade si wo mo eye o mo dia asase ru anu mo ankasa no o makofa o makojo o masase nti asase na wowura ankasa na agya free zone fo kwaje bọọso na nsem no gaso chese asase ru anamo omo achimetwa na mo bi omo nsa aka omo asase tie wonsem de bokata de aba Ghana man panyina be de kire olukro ya franka tuni de ma MPP amanyuko no afimpinu ne adwunu na abato de yanimu owura John kofra Dr. Bawumia na meka no hasem dog ni se de odwenwen no se akobe ye bad pa NDC me de yede yazisi am no gaza die wonu mu a omawuo na sebe omato na mo onse do no a omudin da so eda aban krata so a da ye twi omoka no nsamafo omo jaketua sisi ade Dr. Bawumia say no way no sa ghost fo ni nyina nsamafo ni nyina oboa ebe pobu nyina di Africa tadi mu na we ade omapiri ho na ose nkwaten hene so agya wasako from mu asai asisi ade
wono ana ye kwawuman hene sisi ade ono ana agya panyimfo nso so aye amamre ne amane ama watimi nso so de neto aka kunya wo behwe aboa ama kwawu afa ne ntoma pa ede afira the chronicle na tiene quotation no aya me de ba jo say nkwatia hene ana wakwakọ swai akyere kwawuman hene oh okay kwawuman hene wo ho oh okay mo medasi ya ti ejonu si ana afi ne yaje onu so atumu a oba be ye nkwatia hene no oh okay medama say eti abusuafo no na ne quotation na ya me de ya was it 1 Corinthians 10 verse 24 no if you am kan chirichiri mami why was it let no one seek his own good mo bia hwehwe ono nkwa ne ho se papa mra ono nkwa ne nchen but the good of his neighbor na mom se na afo etebe no na dofo na tamfo ene wo mo ben no ne mantamu nso bedi yie mo asemo de ba ti nyawo nkwa ho de bia memi o papa de mo famra me ho mane nkwa afoforo nso ho emu ode mo de papa Christopher de yehia sa quotation na pe was it Christopher ne yehia sa quotation ade ana pe e koma ye nyina sa okay she enye Christopher nko a Muslimifo nyina omu nyina aka ho okay omu de omu ya na omu de ye mefiu nti na mi ka bi yi o mafiri mu no omu abra ko ya mi ni trimo de no na ni team no de pa woru de fadi ya goro enye ye Muslim trimo de enye de mi ba ko na eso ade ase wan cheche Bani super intense ya. Intense. Muslims. Intense. Mwango so omonde omosom na ade na ya omunchichem. Yeni ayi se ka bia omunyina na omuso omosom ala. Se Christopher yenyina yesum. Christo. Ana nyankopon ka ho. So wahu. Ba se achichechichem ya wosisi ahwa nsoro ya kase ya ya bobo nsoro wo Ghana hanom a. Ebro be 1000. Oy. Edoso. 1000 edoso mento so. Ebro. Nsole abiba bi ba no because o kenkan a de di buku mi de o buku international phone but Muslim foi ana omuso ma chichem da bi o omusom ne ba akope sa ntino so mu kase ye di we so mu di so no ya no for de ye we kase bonsam we me bonsam o papa no ya ma onua kura to nsa fra wa sori a me nko say obia de ye brother living legends eno ma dwene ho a adwen ti no mo ye kro no ye de do bia ne dio chese bible do kan ya de o ti ase no atam de ko ti ko ya nsu ke bi mu kan ko mo so ti ase in different way ano mo so mfa mo so de mo ya ba ko adwen de on morning nsem no o kan ya o kan e kire mu kosi so say eni kwansa obonsem di onu so bonsem no be yi quotation fu fracture say anti na me say ye moye nsem no na me che omo ko ran no so no eti say bible na o omo so kotu say de kotu no je na omo so ko so kan bi na so te wase ho so mfa nkwato de ase ne ba ako ya ncha ase ne do so dodo mboduku finances for men finances ensem no do so ti ye gidi entimi mbomu nya ba akosa na abusua ene yamra ha say ye the new crusading guide wono so de nsam abapa ya se auditor general di juma bi sika bi afafa baabi ya recover bi ayi bi free mu kokko baabi ya so ro ankasa kura sheda abia account for Bank of Ghana edisa adwuma no sika afafa nchenchen ti say 9.5 million there ya recover auditor general what shaha say ne space nyasem ketwa yiye na ncha no mo amame kwa ase say ukopiem ewo dwaso a ahemfo ewo ho wonum say oboa na ekọ MP ni de obo danu ya TV o ne kosi sen ene so mo endorse na mo endorse ni ye sadano 2020 mu enye obo hu ye hu
Yeah, do so 2020. And when ya. Enti ya mo endo so ni ye wai. Na oji ahwo ya o jebi ya watoso mienu. Ono nso sehwi anwea so wo mo ma he no yesi abusua bi ntokwa mu anipa we se me na media de atomwe enti yeso won set record ni straight said da endra mo de ba akonim sa apiem wa ha senso na ma members yesi GJ Ghana Journalist Association president wa kire odo akire orphanage homes bi ya eno so ho asem eda hanum say Ghana mampani abedi achie Dr. Lahaji Mamdu Bamianso bonkofo bi abaso say Wembley Sports Stadium you say Wembley okay sports complex wonum asie ne eyefe papa yeah no so ho asem eda ha na afarijan so no watutu bi amane council of state for no so nensem no krata ekope bia ubehunu baby a wo kire ne de wo kan nyina no watumo nche we the new crusading guy okay medasi na yemfancy ha no okay na fe intimi entwa so bosumi we ndi say ya na ebeye no okay you bosumi we ya tisi next month man obi feel free enti medam asepa na ye si ha na ye de osofo nso ewura mu okay okay awa biribi no aye bibi okay enti ye de obonkrata boso na abusia ye de no de asi afei ye betoa so e wa ha e de ama osima mienu pepepe abapa anopa na wotwe eho na ye hwese we ni beba na to ama yate wa ma ne na ye betoa so e wa ha enomo baby ye dru ni start it right summit yabotaye nyina ne se afewe obey mistakes kra no mistakes no ennoso me se yabotaye ne se afewe no se obey mistakes kra mpa enwo se eye bebre awo se ye kakra bi ntina ya sheda fa to ye ho so se ye ma ye ho kwan na ewurade afa ye nso ene wo akasa watutu anamon de asi de krone ne ye se ne be ya afi no kwawie no obetumi akase mpa ewurade woni me edi ne yie enti ene no so ye nsebre ye be kona yakwa eye start it right summit no de amount onyame nipa waje penie se oni be di dwuman eye odifo Prince Asari anyame adom Root of Christ Prayer Ministry ono ena oda no ona age penie so oni be di dwuma bosom yakwantu yi oni betu nti eda na se papa enra na me ka se sakwada bi ko ba bi na wodi bone a ebisa se efie be mu na ofiri anase wani bone kra no akwala ne da isuban bi adi a ebisa se efie be mu na ofiri no ema ye twetwe questions bi brede ba efie be mu na ofiri de ne yebehunu ne maame ne papa yebehunu ntete ya woje ewo ho enti yetena se din se da bi papa yi efie be mu na ofiri ne kohunu se osofo kese ura Mafred Champon ena ne papa no fifie pam enti na wose ye de ne ba fie ha na se de ono so ama ne ho kwan ne rade fa ne so no ne kasa enra ena start it right summit ne ye sha se ne ye toa so e ba cho ne ye sua wa ha bia no wose o pepepa pepen na tro to ho na a referring ti ena yeku program wa yitwa picture da chia 17 pa cho eya na waye ne sa pepe pese ne be ya wure ye fi hu a na back wasan akwa hwe ensem no ye kan ho ayi no wa ha no na ode abobra nti anope yen se bre ye be kona ye ni Prophet Prince Asari akotoatoa so nyame di fu apo mako de nyankopon adom misra wo so e nyame adom yen so ye ho ye Ewurade ase Ewurade di enko ache bi Ewurade di enko ache bi okay so day 2 yes start it right summit yes one year that's why you ginemu yes sir enra nyame efa wo so ema etifo ehun se
Sure. Si ebe sha brabo na si ye afi mu a. Yes sir. And once ye di ye sunsum abrabo spiritual life no. Yes sir. And once ye di agro. Yes sir. And into me hu say e wo say ye fa ewurade. Si ye nyankopon ne ade nyina. Sure. Na fe ye ginidi wi ayenye wo seti mfama ne mra. Sure. Eno ne ye honhom fam. Sure. Ene wadaroma wo de ye fa he. Yes sir. Said ade bia no your negative and positive no. And na ye emphasize concerning spirituality. Said ye no na ye chire no. And then no me pese de ba physical aspect so. Okay. Na onipa bia ate ase afenu afenu. Saa na ma we mienu yi ba ku free mu a enyi. And always no we have to compare the both together. And no na betumi ama you pushing forward in life. Okay. And to say the na me kana me see onipa bia no I was say afie we mu no onfa you so kra no agenkwa obefa no afa ne say okra no agenkwa no afa ne yi na wagine di say oyi onyankopon a utumi ade nyina ye so abosoro abasase abomu niema na wo de wani abehu you can feel it, you can smell it there. I was so nya ne mugidi pa say ade bia na o hwehwe bia no onyankopon ebetumi de ama. 3 I was say we obedience to his laws. And then we ban a physical aspect. Okay. Se unya saa nema a spirituality ni nyina wia. Physical and a wo live. And wafa yesu okra no agenkwa aginidi ubedi na samso. Oka babu ni wie ana ukopaja onsaso wafa ne se okra no agenkwa unya ne mugidi wia. It's not finished. Okay. I was say physically no se uni adwuma ya. Ukopa adwuma ye. So we school. I was say we begin so bachelor applications. Na udia adversity enumem. Depending course we ye. Ode hwehwe eho adwuma na we ye. Onso asabi wantimi anko school. Na bia we very energetic. Na upese bia usua adwuma but capital ode ba ko sua adwuma no eni ho. Enti we are very energetic so you ba so you bema. I was say utumi esi abonten kopa adwuma bi eye. Bi to say be amazing work. O ahoden obetumi de aye. Obetumi akoba bia ebia obi ye ebia glass work bia obetumi afa libra. Ede obetumi ama bia 100 Ghana. Obetumi ene sai nipa no edi ahia na nkakra sika no so ode ma na opese okosua adwuma no obi a wan ko school no na opese okosua adwuma sika no o ye adwuma na kombedu ubeyi bia toduane edi ube unsu ebia ubehia obi oye mobrofo sika ne 100 Ghana ubetumi ayimu ba bia 20 Ghana edidi dede no aka 80 Ghana na bia along the way no wa hia obi mobroni bi ono so ebi ekomo de ne sen ubetumi ama na ebi 10 Ghana for wo de ablese no eye first way bi a wo pege for fruitfulness of what you are doing diaka no ubetumi de be 30 Ghana bi ato ho okay na wo de 50 Ghana ade akosie se o money box bi o so wo bank account bi 50 Ghana. You don't feel embarrassed. So do 50 Ghana beko banks here in Fanto. They receive it. And as time goes on now, ojidi ni o Kristo ni o yes ade no. Wo dey pedwuma no. Whenever ba also no na 50 no. So to me call 1 month no when you sika kakra bi ato a o head towards to say one go school when unsu adwuma but o pese o kosu adwuma. So you can have that capital betumi aboa ama odi akosu adwuma for you also to be say ubetumi enya ensano dwuma bi onipa nso a wako school a wo try application say ukonya adwuma no na ye fawa e wo say uye onsika nso ntotoye okay because ye papa no bi a yate omudin a omoye rich persons no they beginning small thing and now no it has been grow
ama ɔma bɛyɛ abrempɔn ɛnɛ yɛtumi de yɛnsa si yɛbo Ghana yɛtumi de yɛnsa si yɛbo sɛ yɛnso yɛ osikani bi ɛfɛ no ɔsɛe Kwame Despite no tonton cassette he was able to manage the small money no onya no osie bi odi bi ɔspendi bi but ɔmadeɛ no osie no n'ani kɔ ho ɛnɛnɛ no it has become a huge person in the country nti sɛ osi wokɔ asɔre na wafa Yesu sɛ okra no agye nkwa wobɔ mpaeɛ wie a yɛnna wobɔ mpaeɛ si abɔnten kɔpɛ dwuma sɛ wobɛyɛ okay because sɛ wobɔ mpaeɛ no wantua tight a sika ma na tight ne dɛn na ade bɛtua ɛyɛ sika na ade bɛtua sika no wobɛnya firi he agye woyɛ adwuma nti ɛwɔ sɛ wosi abɔnten na wokɔkɔ yɛ adwuma obetumi ahyɛ asɔɔdan mu saa ɔse me bɔ mpaeɛ saa 21 days owie 21 days na ɔda so hyɛ dɛm wɔwie 21 days no ɛwɔ sɛ wo move out upie ɔsɔfo ɛnyɛ ɔsɔfo kra kɛkɛ o odiifoɔ Prince Asare ne heka saa asɛm yi yes sir sɛ mabɔ mpaeɛ na wie that is the fact ɛwɔ sɛ mehyɛ dɛm ɛni kwan sɛ wohyɛ ɛwɔ sɛ mepie ɛwɔ sɛ wopie Yesu Kristo ɛyɛ akɔnkyen wie a opie ɛkɔka nyamesɛm enti asɔle ba a wo nso ayɛ akɔnkyen abɔ mpa wo si afi ɛyɛ the beginning of the year ɛwɔ sɛ wo fall into spirituality kakra nti wahyɛ dɛm wakɔda asɔle dɛm 21 days wabɔ mpa ya bɛn ho fɛ wabiebie ways wabreki the walls of Jericho before you adekode a ɛma wonya adwuma yɛn wabreki no adekode a ɛma nkurɔfoɔ ma wabrabo mɛboa no wabreki no so ɛwɔ sɛ wo move out wode wo applications ɛwura adwuma mu ɛwɔ sɛ wofa wo pickers sɛ wokɔ akɔyɛ wɔ adwuma ɛwɔ sɛ wofa wo sofi sɛ wokɔ akɔyɛ adwuma baasa odiifoɔ biribi anso awurade yi o sɛ mehyɛ dɛm mu adwuma bitumi aba o daabi adwuma ntumi ma bitumi afrɛ me sɛ adwuma bi apa wɔ baabi yɛbɛtumi afrɛ wo sɛ wɔbɔ mpa yɛ yɛbɛtumi afrɛ wo sɛ adwuma bi aba you have to follow sɛ mampia wampia tie no a wotie no ɛyɛ gye nyan Yesu sɛ masɔle yi ɛsɛmesɛ meyɛ deɛ a wɔsomaa me n'adwuma woyɛ asɔle ba onyɛ sɔfo ɛwɔ sɛ wasɔre yi woda Awurade ase wie ɛbɔ mpaeɛ wie a ɛwɔ sɛ wopie na akɔyɛ adwuma Yesu Kristo adekye na ɔnka sɛ wɔn ɔyɛ boss of himself opie ɛkɔkɔyɛ adwuma ɔsa nkɔfoɔ yareɛ otu ahombɔne ɔpaafa ahudie ma nipa he is working wanhyɛ dɛm opie ɛna ɔkɔyɛ adwuma sɛ Yesu Kristo baa na ɔbɛhyɛ dɛm nko a ɛnka ne din ntumi ntrɛ mfa wiase afa na nyinaa he was moving to places and a lot of places heard about him so what you say enti o Kristo ni nka sɛ me hyɛdɛ ma kyerɛ kɔma menya dwuma nyɛ ma hyɛdɛ ma kyerɛ kɔma menya ware ayete sɛ ɔba ɔpa ware wanya 25 years wanya 30 years okwa sɔle ba no abɛhyɛ dɛm at least ubeti upie kwa bonten kakra empire na wabɔ no the prayer can let you say bia si abonten kakra bia na obi kura pekunu obi yepeyere ode ne ka atwam ohu sɛdeɛ enwosra wo so bi ko wahyɛ dem ayɛ fast and bomb pae ohu sɛdeɛ wapie sunsuma ɛdaw so no ontumi ntwam nkɔ otumi hia ye fro sɛ ubenwa no sɛ in the calendar of God no say nipa na tumi abaye wuku no but also upekunu usori ana ahye dem also upejuma usori ana ahye dem men kan kiro say I'm not giving you a false teaching say e was certain bia usori nante abonte say me kope be ma no way wa bom pan no most at times God can give you direction e bi kro bi yen engagement waton safrew what dressing nicely what kata ho kama uji awurade di wa bompa ya wa kyere kom always u read Bible uji awurade di say the one wa kata ho asie no by hook or crook u be meet the right man at that occasion and mostly it can happen in that way
nyame na kwa ya achewachewo so ate ase no obi wa ɔse na mekɔ asɔre na made we ma ya wokɔ asɔre ade bi wɔ wokɔ asɔre wi a enema bi wɔ you have to say wo add to it wabɔ mpae na wie no enema bi wɔ sɛ wo de ka ho wo amfa nka ho a you can see testimony you can see testimony so what I say enti sɛ onipa so na awurade man and tom free suru ma bi saa ma awurade to man na kra ma Israelites for no no mo critical condition ɛhɔ no ɔmo ni kotokuro bi ɔmo de kɔ akɔdɔ enti na awurade show mercy on them ɛna ɔtɔ nkɔkɔhwe deɛ ɛne mana ɛde ma ɔmo diye ɛnɛ yɛnti wɔ Israel biem sɛ awurade atɔ mana hɔ biem they worked ɔmo yɛ adwuma timi ko bompa ewie na me yekuani a wo se me wo se wo fa wo sikan na ko wafum ekɔdɔ me teacher ni wo se me kɔ kyera de wo se wo kɔ kyera de me ensem kyero ni wo se me be madwuma yes sir wo se wo bɛyɛ because saa ade na wo bɛyɛ no ɛno na be ma wo dairy bread there is no food for lazy man or Bible say ensa enya dwuma ensa say didi masoma no me se nko okromfo fie enti onipa bi a wonya dwuma na wodidi bia no me pesa me kire se onyame betumi account se wo ye thief aye den na wodidi along the way na bia wo hyede na wotwitwa ntro so bi twa ntro ansa na wadidi yeah Bible so se masoma no me se nko okromfo fie enti dubious way bia wo fa so a wodidi no it's not a waste of God bia no e dane curse e de ma into oba a wohwe dem a wonya dwuma ana mema sabin prayer sampan for wanim fede ugu mema so atopre that is not work sabin prayer sa se bi mpa bone kwa so na wo faaye no ena obema bi ba wo dem ena o ma 500 Ghana wise person e was sa bone na wadi a wanya sa de no wise person you have to pray for and ask forgiveness sa 500 no ubetumi di mu 400 akoma hairdresser bi sa opa de chope so usua hairdressing inti wanji sika we no mfa nkyerɛw do eye kwambone so no afa but usre bone facha Bible say yenkan hu say jabiti ni nsa nifa so a woridi mayen ye say yentimi ne afuma ode yemfum beche say onka se koye bone no onka se bone yefum ne ba sa Bible pop say ye didiem ne yenkasem ne yenantempo yemfum but bia abanwa bi tie yen opese osu adwuma oni sika ode be su adwuma abranti bi hia no ena oso manage hu sebin previous wani mfede ena one ne ekompem bone aba wama 500 Ghana wise person you don't want to sit in a sin person obeko so atra bone ni mu no unni sa sika no ukasa urade mafom hummobo na fam bone cheme e ma me nkosa atebia nin bi ufa sa sika na de akoma hairdresser master ufa sa sika na de odi akofa banana banana bunu de akofa kosua odi akofa kosua no wanoa na sun na wuchima abrantia no se eye nyame akwa so warewa onfra wonamu bi ofra wonamu a obeka chensa wo sere no yentu ewo anamon wo Kristo mu ma yentu ewo bone akwa so se nyame akwa so abrantia no be waro a obete saa asem na wo kanase so ya abrantia osura urade obete de o kanase enti at the end of the day no eye kwadu na wo ton fall into sin bi uboni baba wo so no na wabrabo ayensesa so what you say but obi aye na wo say okwa asore oba na ohedem na de ensa na mfata na oye enye ekwanya se afi wo fa so no okay because Bible says seven prayers or say me mfa me ne pa man kraman means that obi a will live in sin you can never receive the blessings of God you can't and God will never release his blessings to such peoples me mfa me ne pa man kraman Bible say money ni din wie ye mfa ase ne man kraman so what you say into this year I will say o Kristo ni bia no make sure say ubeye dwuma
woyɛ adwuma ne yɛtua wo ka na wotua wo ntutu so dudu obi mɔborɔni bi na woboa ne bi na ebie akonya kɛseɛ de ma wo empo through you no wotumi bɛyɛ blessed to the church ba me ka sɛ ayi sɛ yɛyɛ mmɔborɔfo adɔyɛ ne deɛ nka yɛ sikafoɔ na ɛyɛ o ana dabi obi atumi yɛ bi Bible sɛ na bra onyanko Yesu Kristo wo hyia dan no mu no a wɔka ne nyamesam firi no ɔfra afɔdeɛ Bible sɛ no ɔbaa bi de ne kaprɛ ne last money ɛde kɔma Awurade na Bible sɛ Awurade ka sɛ mo nyinaa moanya bi na abu mu so na wedeɛ ofiri ne hiam ɛna de saa adeɛ wei abrɛ so obi adɔyɛ bi ɔyɛ bi doesn't please God except that poor woman enti sɛ wo admit wo sɛ wo say me ye poor so I won't give you will continuous be poor because asase bia ebura ntoso bia no it can never germinate a maize ɛwɔ sɛ wodua biribi yɛde eburo sometimes yɛde eburo enketenkete miɛnsa na egu amenam but ebefifi no enua ne yɛ miɛnsa deɛ but wo ba akɔpempan na dua na ɛwɔ ho no ɛnyɛ miɛnsa na ɛwɔ ho ɛyɛ plenty nti no see he give the seed to the sower and he give the bread to the eater so what you say nti adena Jesus say ahiafo da so mo ntam da means that obi oyɛ ohiani no or admit no so oyɛ hiani that person doesn't give nti obekɔ so oyɛ hiani or say dio ɔto na buro pete no ɔdɔre na de ɔkora ne mɔre kodoɔ so no yɛ kɛse no so what you say enti sɛ wo admit sɛ oyɛ poor enti wo hia obi ukura 1 Ghana wo so oyɛ poor wo hia obi a ɔda gatam a opɛ ensuanom now so 1 Ghana no man 10 pesos into nsuanom you continuous become a poor because 10 pesos na de beto nsuama sa mobroni ɔda gatam no ɛyɛ seed a wo show and you seriously you harvest it enti makobo mpaya ko yesunsum adwuma ni nyina awie yes sir ndra wo man foundation yes sir masuro Awurade ono ne mi wura ne magenko yes sir me ginidi yes sir a me yi oseti dia yes sir enwo se me hye dem dabi e wo se me pie e wo se wo pie ko ye adwuma wo adwuma nso ya e wo se wo ye na wo ye ne ye so what you say me yes ha ne nyina awie na me ni adwuma e wo se me pie ko pebi ko pebi na wo ye se me wo bi de dan so so e wo se wo ma wani ku na wo ye ne ye because enum na Awurade be fa so ahira wo me nyame adwuma ya Awurade afrɛ me wo mu yi enu na obefa so ahira me enu bi na me de behwe me yere enu bi na me de behwe me ma enu bi na me de behwe mobroni bi enu bi na asole ba bi hia mo a me ye na me ye ne ye nhire be firi maba no enu bi na me de be ye saa ne ma no nyina Bible say achade a me de amamo no enu mo na mo de behwe busua no bi so what you say enti sa wo ye Kristo ni na wo adwuma ya e wo se wo ye na wo ye ne ye uma wani ku ukɔ adwuma on time wodi adwuma ne mu nhyehyɛ so na wodi nhyehyɛ nso Awurade nso de ma wo no so there you become prosperous na sɛ onipa no so ka sɛ ɔsɛ mo bɛgye Nyankopɔn di ye no afi emra no ana mo wase no mu ni ase bi nti no nya de on de ono no obɛ submit to emra nipa hyehyɛ a ɛno ne yɛbɛ ne den emra nipa hyehyɛ udi nyame mra so wadi nipa mra so because as you are sitting here yehu onyankopɔn he's messed with us okaye ho but we can't see him with our naked eye agi ye bompa na Awurade abie ni ansana oso obi mpo ntumi hu ono Awurade enya nkwa so what you say enti enipa yen yete asase so no onyankopɔn ama ye nyansa ne nimdeɛ enti sa nyansa ne nimdeɛ na Awurade de ama yen no ɛna ye papa odi ankan abi adwuma wei nyame ama ne nyansa ɔde abi adwuma wei ɛna ɔde nyansa ne nimdeɛ nso ama ne sɛ ɔmfa ntoto sa adwuma wei enti wo ɔbɛfa wa wo adwuma ne mu no sa nyansa ne nimdeɛ Awurade de ama ne so ɔmfa ntoto adwuma wei no ubuso a ohu ne sa wo bɛsɛ na adwuma you be work out saa mmara na Awurade ka sɛ yabenya fa ho di nti ense saa mmara na se biem no na yabosomsom nkrofo bi som
na ye niema boni bia na nkofo bi ya no mu fi se eya de pa but na nyame anim no na ye bone na de om ko sayem ana urade be bi omani se ene Kristo abade ni moja be ye mpatade amaye ye ni sa amra som ni mu biem but ye ba ne physical de a ye si traffic ewo odan hai red so unse ka CCTV camera sisi wo red so na utwam camera ne capture police to o chiwa utwam reda obechew eyemra na me sabe bompa ya Nyankopon betimi amoma agya me eniema bi wo wa eyegidie hu na abenya I'm telling you I see so wan fa emra ya hihye wo omanim anya dwuma na mra na chiwa ade bi wo ha awurade medi wachi we have ya passing law abeye mra se yeni so entia awurade asem traffic entia bible so what you say enti bible ni traffic ni asem enti oman na yetimu na se de ebe bibia bet kotote amaye no ena onyame ama aban ni nyansa se cars bebu so ebi ba enti ya anye se ya enkofo bewu timely death ai ni kwase nkomu enti awurade am yenyansa se yenya de bi te se traffic red so a ewosa hafo gina na hafo besen emfa problem ma wani so a God will never back you akwa na ya bunu da lolo kwa ho sofo ko hu no utwam onipa bi nso anu osura awurade ko hu no utwam obi anu osura awurade ko hu akwa no oje ni free ne hawmu ede ne ko hospital etue sika to se ka fufuro biemu ba omomfre no metua Bible say omumu miensa no ho na aye de etene eye de onuma awurade na okoto na oboa no so what you say obi ni ma de ko de akwa ne koye ya bo na prepra ne sa but di ohu ne mobo no ono na awurade enhira ba ne so ono na awurade recognize no enti sa de na aban aye wo ho no waye se oni ebebo nipa ho ban ebema nipa free calamity and problems enti wo so ye Kristo ni enti wo bebu so a aban chiwa awurade ni wachi wow uno ama ho kwan so what you say Bible mra ho and a physical living so emra ho you have to apply all for you to have your freedom wakusia so dan ewo baby a enipa bibiri wo yesi aya dede ni dosu fine enti ajo ni oye ne soundproof God is a peaceful God and God is a blessed God a pastor you believe God say nyame betumi ahira mo aye ama aye fe yentwe ho manso you do it to bring peace so see me mia na sane ye bet awurade betumi ahwam ya be chiwatum na enu ne koba sa enye persecution ni bia that is not persecution emra da ho so awurade se ye ni ne mra so no fine and the physical no what banias if you go to Roman do the Romans do obi o baby oye dede obi anka okone baby a waba no yes say ni say into you say you have to do it ye osimen so awurade no nyankopon hwe nse bi anko ayi sane na no Shadrach Meshach ne Abednego ye bi a ayi nyankopon no ankasankasan be kan ho ofunu no nse ko try hwe a on eno no yes won Bible say eno men kan de osum awurade foforo kam ye awurade ho Shadrach Meshach and Abednego don't want to worship any gods besides our God say no God has every power to come and back you but we dey say mra na di so when dey say mra na di so yes so nka say yenka say don't do the church na mum dede no Bible kura say wona wogina bonten so bompa ye say di nipa be hu say won bompa wo monye okatu adeda so what you say
say enu say no osofo bi nso be nyaka che say e bia wo asore na wo ni sika kwato machines papa eno on de wakwato to bi no we ni dede yentieti ubi fa hudi so said the Bible cast touch not my anointing do not my prophet harm ono awurade de no semen enya ne basabasa aden na wokoye obi nso basabasa so what you say enti we no nyina ye honam afam we mu nyina ye honam afam ya bo bra no wenyi wasumdwe wonya wasumdwe anya wo nkan ko o ye driver ni a police ni gina we gina you have to stop and can't say we Christo no ye choir master inti mi twam na onkonkron be fra police ni nani watomra you have to stop na to say me bompa e said den kra na kai ba en wase mi twam wase mi gina ho e wase wo gina na say mi twam nyankopon bofo betumi apagya me so mam so di nasi bible say so wawurade na onyankopon hwe o ka kyo say obeso wo korenta bansem na wona mpembo a Satan was testing God. So what I say? Yesu Christo krano bon sam so no hwe no wandi so. Ada Yesu Christo has every power to come from the temple. And this any odi for what be kai ba wit bi ntwamu anya wo hwe. Ei. Na ade na mpesa me kire. Kana e ba hwi no. Mesimi wo gidie. Wa ben. Ma ben intimi jana ka no intimi mome. Ei. Ba me tekam na ka ne ko hwiase metuma ka kire wuraze wurade humi mobo na ageme ka ne betumi ahwo pomponan obeba na me ngui na metim ba se mani da me ho pa me se ka ne ba ka ne ntumi mobo me o me twam hwe na Peter yi na ni free Yesu su kakra onso no o mem I see o se men so wurade na onyankopon hwe awurade ogiye free eniema eye dangerous ayenina ena awurade giye free mu eniema eye dangerous awani da so say ade we a me koye betumi akume ukoya nyame betena ho ma ohwe amana kum pepepe I'm telling you so what I say enti ne da onyankopon so mabofo be wenye because that day that time no we are in a comfort zone yada yenim baby ewo so the power of God must apply around our life so what I say okay yati ase pa na ye brand susu gusu a e ko mame nkai tie say ahaya henkan 93.3 yes sir na ma chen dwumadie no na ogusu a wutie yes sir bosumi we no dwuma no a ye di no say ya na be ko yes sir kopim say bosumi be ko awie ya ansa na yebesa tie sim yes sir when you start it right yes sir odi4 Prince Asari yes sir ono na nyame adom root of Christ prayer ministry ewa aboabo no dantem ho no yes sir no papa yi na age peni a ogusua ene eche abrabo mu ahintasem sure ene asumu asem nti papa ye bra ni ye wiedu nti ye beba ho na onsem wetwatfo no waka de aman wabɔ ne tofa na fei enkomo fufuru bi wo ho no mo a megidi se ndra nso dwumadi ni hyase papa it was very powerful ndra ma mfie dwuma mu ntem don't worry I got 2 days with me have 12 nti papa onsem wetwatfo de meka kire otie ni ohwefu bi a otie no ohwe ne se afie wi obi a nyere ne ho as a hard worker yire ho ye adwuma menka suma urade usuma wawurade wie bompa ye wie si abonten uni adwuma ye akopa adwuma ye wo ye adwuma nso a wo ye obi adwuma fa koma pa ene adwen pa fa ye adwuma no na urade beto nhyirensu agu so wanso adwuma na wo ya fa dwen pa na ye ni ye na urade beto nsupa gu so na twon wo free akwambone nyina ho emasam nsanom adwamabɔ krono niema basa afadifo tena bia enom ne ade atwen wo free na ene wawurade ntam enye very close you succeed this year amen I'm telling you you succeed this year so wotwen wo free sa niema basa sa niema we nyina mu a na woye obi a wopɛ dwuma ye dwuma den na wahwe wapomuden sunsusu ye woye dwuma obra you have to rest
unya homegye ewo adwuma na wo yenim say 1 hour 30 minutes kura faje wa home na bo ho modern ube succeed this year. God will bless whatever that you are doing this year. Amen. I'm telling you. Nyame nshira wo. Nyame nshira wo so nti o ka yi dwumadi no ya hye ase no ho asem kakra na ya hwese ene ya wo. Yes sir. Ene ya wo de ebe yiri kakra. Yes sir. Ebe kakra but e bi o chena. Chena ba beto afa ho. The America fa dwumadi hu say a very powerful program. A dwumadi a ebe bie nipa bibiri adwenem obi obenya bre se obetie ede akwawie no na obetie no ontie ni just like that obetie no afa no that person will see a lot of transformation obehun sachaye bibiri e wona brabum because nyansa eni ba ku futrim na minim se yede sunsumu de ene hunamu de e combine no na onipa ne be fa ne nyina betu anamo no obehun sachaye bibiri na brabum amenhira aye ne dia. Okay, yeguso so aye traveling home paibo no eguso aye koso. Yes sir, yes sir, okay. Yes sir, yes sir. Shasi enra. Yes sir, shasi enra. Yes sir. Na mo wi ochina. Ye wi ochina amboa. Okay. Yate inti papa ye nenso so ye da se papa. Asida urade dia. Ya adom a echina. Yes sir. Su ama ye besen ye hie. Yes sir. Nyame nhira wo so ne wakonya. Mechia me papa prophet Mafede Champon obo fire okumase pankro no adabraka nyame nhira no ba bi obia nyame nhira my wife ne Asolema Root of Christ ene obi bia anopei wanya daji etie Awurade asem started right Awurade dimunti ene you go out with right and you come back with right. Amen. Nyame nhira yinyina minia. God bless you so much. Nyame nhira won so papa abusia ye ne Prophet Prince Asari ono and Root of Christ Prayer Ministry ewa aboabo odantem ha yi no nyame adom oda ano a yene no ni jumedi ye dia hye so e koso kama Start It Right Summit eguso koso enti wadaroma na won so wabɔ modern an wetie bi tina medical ka kyerɛ no utie no na wo twerɔtwerɔ to ho se ne be ya a refree kokoba mu a wonso so obetumi a refer ho to niema na wo twerɔtwerɔ ye no na tumi serve as a guide at the amount Monday to Friday and they started right no at the ebra between 8 a.m. and 8:30 bosumi we nyina na ebe no and intina ya suspend day oda chinti ne kakra no nyame yadoma next month oda chinti besan ababak but for now no started right and a new gusua ye di ho enkomo. All right, enti ya da se transition akoso 38 minutes after 8 a.m. ye ba be di enkomo ahodo bebre no a ye be di enkomo ahodo bebre no a na ene ensem ahodo eda pono so no ba ko a edi mu akotene ye wo public servants womo no ne enkrofo makwaje ntetiye omo so omo de omo nya amanyosem nti obi ho no so omi teacher ni obi ho no a oso no no e police ni obi ho no a oso obeye adwuma wa assembly no ene saa noma no saa fo ni nyina omo ye public servants and as civil servants said your person kan bia asemo e bisa ne se Ghana mra e wo saa fo no se opeso okokoye amanwa saa onipa no oye teacher ni onipa no a oye adwuma wa aban adwuma bi mu a eno no nya amanyofo no se opeso okokoye amanyosem a Ghana mra no asemben na eka efa ho asemben na eka edefa ho nti ene yebedi mu nkomo a yebekọ aloyafo ne ho ne yebiso am say saa public servants fo no do they have the right to venture into active politics and I say political activities bi obu onu a oso we teacher ni party bi abie wo mo apunu ato ho onu so okwa kopre constituency executive position no ebi ene ne ekeka ho emra no sen na eka edefa ho e wose ebo pini mpanimfo no mutumi chichim kakra ede mayen enye sebe obi ne yetu ani asi ne so na emom yesua de ye ntu ani mfansi obi aso nti mu a
asa etwetwe adwene dia kosi obi so se onu nti no epacho enyo onu nti mekrampo I don't subscribe to mo ka say on resign no papa no or resign akodidi en munya botrema no nyakopo ya ademo MPP for primary C 27 format to awie we nwini a na we bebo no ma monye sa enti mumye nkrakra ne kakra sa by 27 for no ya tu wi a we nwini anu akwakotoa so akwakodini post baby we dre obi be say so wo gena hen wo ayimu moma ni nwie na munya pressure no but I was see esua bibi efri ho na yegusua ekwen anim no in the coming days no serve as a guide edemayen to be a public servant emra no se sen obetumi akwakoye politics ni bi because what we know ni say emra no a restricted nananom nananom ntumi nye active politics it is nananom de ya tumi de ye adwuma na ye dia any other na other ones no so ye ntumi emfa enye adwuma nti anopayi ye behwe na yakọ emranimfo no ho no matumi akyerɛkyerɛ niam mu kama ede amayen ewo eye saa asɛm no ɛho nti eno so betumi ahyɛ ne nso ede amame utie me na wo so wo adwenkyerɛ bi ede fa ho wo so adwen ye wo sɛn obi oye public servant no wo adwen ye wo sɛ obetumi ata akoso akoye adwuma eye active politics obetumi aye bi anase sɛn na etie another issue ɛda yɛpono so EC Electoral Commission enano eno wo commissioner chairperson Mama Jane Adukwe Mensa beka say indelible ink ya yekoto aba ye de de nkrofo nsa gbogbo mu no ye behwe ne atumi ayi ade afri ho no mo eneyi no nkasa kire bibiri akoso ama EC no rescind the decision a uteki no earlier says sisi an indelible ink ne bekoso ade aye adwuma eno ne one big issue da ho no mo ebedi hu nkomo enra yene adraba fonka bo muku baako True Drivers Union ebo nkomo na omukase yakofa bibi e friend say emission levy ede aba eno no kra na ede ba ade yebekọ na yakwakwa kodi ho enkomo ni yakwakwa gimu nchiremu yie pa afei electricity ne akaka ho nso yese ede VAT bi ede tototo so ehun nkomo yenkwa homa ne so na yene owura Samson ade enkobo ho enkomo pani uti yenka anopa ya mu ache Ahenkan FM so afishia panso anopa de ba won chen a ye beje di se issue we a go round sa drivers e fonso krade o manu atumu a omukade o ma gini se omo be sit down strike you say demonstration nyina emission levy wadaroma eno na ye de ade Mamintia Ahenkan FM for na me mo official fabio na ye kasa emission levy ye etoa aban edeba na ye tie mu ni tofabo nyina ye se obehwa wo se cars bi ho ma kwa na eto emusie na ama saa emusie no so eba no enye emusie keke but emusie a ekowiemu a ema wiemu entakiraye anase afete climate no enti aye climate change yesese yesovu ehu enoma no and I emission levy back because emission levy no so anase climate change no adaba for so contribute to aye nyema ewiemu no say no enti omo the emission levy back because drivers car no mutu no so mo pa emission to but that emission no and I say emission levy oh your driver not after after you ask him who you road ready they do 100 for emission levy. Okay, nti na eno no ye different from tax component will fuel so eno no ye with regards to environmental protection in your cake ho no. Yes, when we are different from food the na tax no so but we say on say yeah you cannot do to care dia no road ready me e dey for 1 year yeah me so bata ko renew obetia ka ho for na why ita o kwa police no becho so by road ready insurance. Oh, okay. I see that. Say we no say me road well no ewu na me ko renew na omo be gime sa new emission levy ya ebe yi. It's not there. If you road well ewu now to renew and we 100 liter can
because hundred is here for a meeting level. Now we are over topic to swear, and the people now some and also fact that so no we are driving here and I say yeah it's good to know yes pollution and sanitation levy. Now this is national pollution and sanitation levy and meeting levy now. I don't know. Can me baby say the difference between a non way no any dear he and what is the intended purpose in normally separate task component in your day by. I know I think that the difference is there. Who way as located because we now about pollution and missing a pollution environment. Pollution is also whether sanitation we have one is a pollution and it's all now the reason here we have I don't know but I think that we now see waste a ban or generate a yesika so the bear with the yesika they are both banty after taxes are about the opposite and this time maybe a banning not should be so petrol and the fund is now open once the 100 no. So yes, for the people to not want to be study and no. Yes, oh, road with you, go ya, not yet, no, idea It's not a no, already by a dang sa sicari potting, a perceive who to say emission levy, no, or say for pollution, to already by a dang in particular. You said a bear, me, Eddie, boy, who by now, environmental issues and this one associated with and in terms of that over the idea I think I imagine I can was almost time today you're not the environment we don't know how yeah because what I know is say ABA you walk inside the hay studio high away maybe I say Saint Bijina ha and inti ye kwa koto refreshener bi na ye de abe spray wa ha so waka tell me say o Jimmy ska koto sa refreshener na me say o de be spray ha ma sa scent na afiri ha but this is another issue say o say onipa no kra wa pollute system na o be spray system ni mu nyina na say den na ba in particular bad I said you know but some the interview so you can imagine that police and how basically I dealing with this I think that maybe they have to get technical people make their come to pass so oh now I say you know what you say you best you mama you but you normally no on the Ghana there but the young couple of something missionary let us take it one of them because your pollution and sanitation levy and look at the buy pollution and sanitation Ghana and look at now we are as to how our more can I think we have to wait and then also young people are buying for themselves. Okay, fine. So we say about phone and we see some cars, because kana mo de mo be space ya ma ya na say we be mo bia air freshener da body dem na say we be e be na it na boa because kana mo de na ya dia ya kase ya na say aye bi pa na city no any capital so we na drivers na omo eye trotro ne na asefo yin obi o car bia betua bi anya ko so ko obi a na yesu ya so you are insurance ya too o car insurance na ya too ka de kan wa and then I see. What are my EMV of Kakray na yenhwe VAT e no so ye dia bato electricity no so emu no. E no so ye dia ba de what are ma? Usha kania bo anase kania no so ye de ebo no ebre wo anase so ko prepaid da. Ukota no eye tax bia so dan da so. Nti after say dia processing fee for the month no easy for beto no ya can be annual division aba amount but I say no also one because of IMF conditionality no just aban no so fiscal can be so the first fiscal no so timi eba na
Antona Edia on the second tranche you can move because almost near the Mkata Bansa Bang and Aban, you so best animal. Can also embark a bit and I use more emission levy and as you should have that question so a year back. You be able to a year electricity so the king says so Kanyana, the also 100 civica. Kanyano, as I said, I bet to 10.5 and after for processing. A bit matter to bear a year 21% back. As what you do, you know, the Edia 100 is now for ya, Edia only not a come by there, Edia 70, another 75, and after the other 70 civica, a bit no issue. If you move there 25 students, as I said, media, a year 12 years through a year back and maybe a processing field. I see. All right. You better see na ye de no asi ha. Enran so ye hu say press conference call so ampanimfu gu so a twe mpanimfu adwen akọ tema oil refinery nsemsem a na ekọ so wo ho no ho. Menim say wo any update bi wo ho no mo abepese wo ne ye be cha. Tema oil refinery media I think a bit that because who press conference who some yakana abi ba kwa eba ya yo aka you the so for more expensive dia edisi for the so edisi say intermittent power me pa cho me no ka se kura me say fan ba bi for kura mpukura da so dem gina mu den anya sanketwa for be you see the media ka de minia nya nya ka dia gropra you do not have any now, Nina, I say, yes, what another West Africa gas pipeline, Nigeria, for no, you do a and a woman deadline says, December, no make us about a year. Yentia, whom I deadline up to any January. Soon now, I'm a gas monkey. I'm the nation now, a capacity of a high distribution to a gas. You gas in the Nigeria Bano or Macatino, and also look a map so. You ama, you say you have a power no, and some of the community, you do it here, you do media not where they are more half of. You should have get the boom to the Yamaha Kakata America. And see, on to say, they had him and not that the whole half of Ghana every year. On to bed 10 p.m. and you may aircon 11 and turn a light in a rubber. And the idea and Israel concern ama nipa de na ehun problem kebi ya e woku kesi ni ya ha se ni ni se bia yo hona e de bia ro no bia e du weekend na na da one another face feed ni ko djuma so ba ni na obebi traffic ma na oba no be na e bia why microwave na say what is na wodi oba na e bi like enya mo amokuru kesi mu nko ye wa ha nyina saa so ama ase agian ko ba ya se ma ka and session be do so na di se bia osa open microwave e dey say e dey need so uye bi na so ta buka se bia ko se yenya na se e dey bi na do so kini one media na e ti ya dia won se je for no se se mo so mo ba ma busa ba ni na mo punchom se e dey na ko so ye ko no yente na so no se ka no bodi na mo da wo ma o mo so no mo ntua ma and I'm sure say no di ko aka ho kwa tina da but on you be better the bit mabuama abandoned minutes cannot be just actually be very new to us but liberty can have also the idea at the hard and no ever my idea you could be one more song can then there's not who say oh you turn one for the yes I say some national corner say now the issue is now one can or move can no say idea is all here and you can now so now you should and now you should be 2 weeks back we can take your one and what I know is that IPPs you know so cry your music see in TMU you and you cross me on my almost say general young queen Savannah almost come home it's just say I gas Nigeria for one more come home IPPs for the so almost most of the IPPs will say how much budget I would come out buying a bushing and cash of the advanced we can remove 30%. So you can only have some more me, not you have
before December ɛyɛ sɔnna so bi ɛbupui ɛka sɛ saa deɛ ɔmo ɛredɔ ɔmo power plant no ɛna ɛno aban yɛhu sɛ aban na ɔmo kasa yɛ akɔpɛ $30 million bi ɛde brɛ ɔmo ɛno ɛdi asosɔ ma kakraa the IPS wɔn nso sika wɔ hɔ nom a ɛyɛ manti nkɔ na yie na sɛ ɛno nso so yɛ sɛnti ɔmo nso ɛka mo sɛ ɔmo nso gyam ne a ɛno nso anada ɛyɛ ɛbi nso a ne so ɛba nti I think that this year no empire ne se ebo na ye he se ebi anka ana sika isu so nke betuma ba na bi asa aka ebi nke tiki e wo hu aban ti anya bi aye na mo so se sika no omo mfa ma sa akwa na o ma tere ni na enye tax ahodo asa ban e de ba because so aka ana omo di na sika na so mo de so sika obetia ba nti o amo pese o ye ma obetia sika no otia ba the only thing man na amu fa kan ma ntina wo eyese generate enough revenue so that be ya this wo fia betumi nya na wo fia enti ebia kan tranche ne ba betumi aboa na etumi amanye mo han han enti sa dia last year eni no mo mu ye den kakra tu nka nia no ho na eba no ya he ya ebia bi so ma ba enti I think that na start na so dia but nia na eba from the beginning no any idea sheni and the person dey teaching no sir and penia wakeka kire nyina yi say obi ka say as far as energy near concern ye experience crisis ya what will be your reaction? Oh yes many pa na ya especially because and legacy debt I said that but I did that so young for me for legacy debt so ya disa energy sector levy esla ebaya na esla nka afidi ya beta ma be 3.2 billion na yeti yetia ya ka energy so etinka a car as of ban say be 2016 na almost there 15 billion no sa esla na dey buy for 5 years no nka by 2020 na yetia a car of 12 billion if you but the unfortunate thing happening is that the SME associate work for the bond under this government. It's by it's a man financially stable. Almost who he how a capital kind of a clear be no no. Sir, the discarded you do not forget to say I cannot answer and then if you guys under extra it was meant legacy debt the channel yeah, this has to be this can be now it could share a canon for 15 years. I know now matter who say really now but we are in crisis because the sector no is here and now Oshuma a quite a person a check can be by a fancy a cash for mechanism. Which is the over mount case, everybody say they say can't see the big amount. They say nothing in I don't know IPS for Ghana will go through because another cash water for mechanism system. So, maybe drum power say, the amount for this day. Then I bring the next day and I say the next week and I say, not until move here, what you're not doing one, but they say no, and Yajima. I'm not all the car, I can't, I need to hold my, I'm the crisis media, or because he's not far from the truth. And who should admit, say, we are in crisis? The government, the stakeholders, and yenya yetu o anymore. I think say you are not admit here, a bit not solve problem here. So because yes, you see, I admit here, the solution here can be a kind of manifest on that, and Yajima. But by now, would be who say, oh, I'm in a crisis. Yes, I'm a bomb home of this. Now I make a kind of hope. Now I'm here to crisis now. But so long as we are, then the problem will continue to persist. Ira ma yenase bibi ni ebesa ba wonchen biom. All right. Ora Samson Ade, a director of research, pricing and monitoring chamber of petroleum consumers Ghana and in Kokobo and Komo into energy sector in Komodie and Yakotie free Jubilee Hospital so some can show. Some of them are ready. Say servicing if you tisukusu na say ombehwa ma ho ato pa Jubilee Hospital omo edemu sronko anopai ma mencheche abusuafo e wo ho manager a da Jubilee Hospital ano oye too much odemu sronko administrator Frank
ɔno nso ɛda mu soronko Dr. Minta ɛna PA Patrick mu nyinaa no pɛyi yɛkyeakyea mo ma yɛ adeɛ afei Andy nom ne wɔn aka wɔn pharmacy hɔ no yɛsalutu mu nyinaa mo bɔ dwumaden ɛde asom mo manfoɔ na abusua Jubilee Hospital no okɔpɛ wɔn akɔka wɔn abusua no ho wɔn hunu sɛ woyɛ busuani ɛne nti wɔn tritiw sɛ busuani mepakyɛw sɛ ɔho ne dodo yareɛ bɛɛ na ɛtete wɔ fo ani kyerɛ mu ɛwɔ Jubilee Hospital yɛsi wɔn asa akɔfa pharmacy di aba hɔ ɛwɔ anim hɔ a nkurɔfoɔ frɛ no glass nko a abusua aduro bɛn paa ɛna wopɛ na wobɛkɔ hɔ a wonya sɛ wokɔ ɔmo hɔ no woanya a wotwe mu ne bɛten yɛ pɛ wobɛkɔ nkran anaasɛ Kumase Jubilee Hospital ɔmo abɛ asum nipa paa nti ebi a woyɛ adeɛ no wɔ sɛ yɛ kpakpakpa ɔho gyina hɔ na gye yɛhwɛ wo ano asa akɔtɔ wɔ adwuma so ɛwɔ sɛ yɛgye wo to hɔ nso a yɛbɛgye wo ato hɔ ne ahwɛ wo ama wo ho atɔ yɛwɔ lab facility ɛwɔ hɔ a yɛbɛhwɛ wo test bia yɛbɛka sɛ kɔkɔyɛ no bra hɔ yɛbɛhwɛ ayɛ ama wo kama ɛno akyi pharmacy ne maka ho asɛm dada aduro bia wopɛ bia kɔ a wo nsa bɛka antenatal care ni o ɛno no yɛ apemfoɔ yɛde ani di w'akyi kɔpem bra wobɛwɔ na yɛwɔ ultra sound ECG scanning machine so wɔ hɔ a ɛno no yɛde bɛkyɛke abɔfra no wɔda yi anaasɛ wɔna yie mmarima no yɛkyɛke wɔn prostate ifuru tiri so kɔsi onan ase baabi a yɛareɛ no ahinta bi a yɛyie pia san yɛade ama ho atɔ postnatal care no nso so waso asomdwem ɛwɔ maternity hɔ a midwives foɔ wɔn esuro nyame wɔ nipa ho abotrɛ ɛhwɛ wo amo aso asomdwem no yɛasan nso so ayɛ saa postnatal care no ɛde ama wo na medɔfo baako ɛsan wɔ mu nie yɛwɔ theater wɔ hɔ ɛto deɛ den na ɛwɔ se yɛyɛ operation a yɛbɛyɛ ne kama ɛde ama wo w'ani ɔse ɛna wɔanya ɔhaw bi ɛwɔ ho mepakyɛw w'ani no wo a mo ani ankɔ ho a waso bɛyɛ hye kuro yi mu w'ani mmienu no nyinaa etuatua wɔ koraa na abrabɔ no ɛda asɛn na wobɛtena ase ɛde wo nsa hyɛ ɔdam rifuma ma adwom waso bɛyɛ hye wɔ kuro yi mu mepakyɛw kɔe na yɛnhwɛ wo ɔse kaka gye abɔ so ɛwɔ se yɛtu no nyinaa gu fam na yɛhyehyɛ foforɔ anaa ɛwɔ sɛ yɛsiesie ɛde ma wo ɛwɔ sɛ yɛma wo se no yɛ fitaa sɛ nwera yɛyi sɛnt bi afiri w'anum na wotumi ka ɛyɛ asomu nkɔmmɔ no bi a mepakyɛw fo ani kyerɛ mu Jubilee Hospital ne yɛhwɛ ne ndi sɛ adwuma no ɛmfa ma wo canteen papa bi anuane papa ɛne yɛnoa yɛgye ɛyɛ insurance aban deɛ ɛna ankrankra ɛdeɛ saa so ɛna diabetes ne hypertension fie da bia ne yɛsi ho nkonnwa a ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ne adesua nko a ɛna ɛkɔ so ɔdan aboaboa amantra twene kɛseɛ no so na wobɛhunu Jubilee Hospital sɛ ɛdan no si hɔ no mumu no ntum kama paa environment no ɛyɛ serene yɛrane ambulance service ɛne nti anadwo da suom na yare bi to hyɛ wo so a ne akokuduro no frɛ yɛn wɔ 0244 575799 0244 575799 and a 0241 784645 0241 784645 wo frɛ saa numbers yi a yɛbɛgye wo so na yɛahwɛ wo ama ho atɔ kama paa na abusua yɛfiri hɔ no mo a na yɛde aseda no bi nso ɛkɔ ama Bright Senior High Technical School Bright Senior High Technical School sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ebi ana computer no baabi a ɔde wokɔɛ no w'ani nyɛ ho anaa ebi mpo a computer no nya mfa wo nkɔɔ baabi a yɛkamfo Bright Senior High Technical School no ɛde ama wo san sɛ wopɛ best private senior high technical school ɛwɔ ɔman yi mu a obiara gye atom sɛ Bright deɛ wɔn mo gyina banane a wɔn yɛ the best option yɛkamfo ɛde ama wo san sɛ woba Bright Senior High Technical School hɔ no a state of the art science and computer labs yɛwɔ ne nyinaa bi wɔ hɔ no mu a kyerɛkyerɛfoɔ akyerɛdeɛ wɔ hɔ no wɔn yɛ experienced wɔn mo abene papapapa wɔn san yɛ examiners ɛne nti wɔkyerɛ adeɛ no a onimnia ɛɛba ɛno na ɔde ba abɛkyerɛ wo na wo nso kɔtwerɛ a watwa na wankasa mahunu sɛ yes ɛnam ne sɛ nti wasi ne deɛ yɛ paase ama ɛboro nkurɔfoɔ adwene no wɔ ne nte aseɛ so ɛna no sɛ ɛade a yɛbɔ sukuu yi aba soɔ sɛ wopɛ sukuu a wɔmde quality ɛde yɛ adwuma a ɛyɛ Bright Senior High School West Africa International Magazine ɛbɔ yɛ aba so saa nso so ɛna ɔba Abuakwa North Municipality ɛhɔ nso so yɛbɔ yɛ aba so sɛ best private school ne deɛ usain ɛyɛ Bright Senior High Technical ho a
ne aka nyina ye ne awewu konko akiri konko ena wo kwa kosoa abedom ade hye mepacho uyi bright no edisi nchen a ye kire agric science business general art general science home economics visual art and a technical na ye sign ewo bright remedial school wa tra mfa mpacho bra betro wa ha ebefa ye wo bright basic international school ho ne yetete mmofra no free nkwadam na ye do makọ empani mu ye sign ewo bright international school ewo ha eno no O level A level SAT TOEFL say IELTS and I say IGCSE and I open say obabisua ni nyina no bright senior high technical ewo ho abotre de ma ye wo CCTV cameras bo school mu ho ntabofra no ontumi mpie nkonkodi nsamane wa abonten saa nso na obi nso ntumi nwuram ema medi wo mo bone ye bo mo ho ban yie pa achim kukrentumi eno no kufridia eho ena be hu bright senior high technical school e ba chobe frame penny for 0242 071185 0242 071185 and a 0277 7727 0277147727 Bright Senior High School, building dreams, shaping the future. Abusia ma ye nane ye homra ye ba se na ye di kan ka kire no nkomo no ebi eda so ewo mu a ye ba behwe na ye di ni nyina ede ama o enyi fidie ni mfiri ha ye ba na ye de nkomo no ne aka nyina ede atoa so ama o ye nkomra sisi a adaroma OPK Dynamic. OPK Aquafa OPK iPhone Type C cable abam. Yewo OPK iPhone cable. OPK Android cable. OPK Type C cable. Itimi charge Type C phones any devices bia. Na cable no eye papa enho so eden. Eye the fastest charging cable a ye de abedwa so. Eye 200 millimeters. Ewa eniti bebe biala o plug wo bia no. Obetimi de a charge o phone. OPK power bank. Yewo 50,000 and 30,000 capacity. Eye the fastest charging power banker ye di abedwa so a ye wo iPhone Android any Type C cable e wo so dada na so wo charge a it will last 4 to 7 days. OPK airpod eno so no obetimi di connect phone bi e wo wiase. OPK smartwatch so no obetimi connect ama phone bia. OPK iPhone batteries enso eye iPhone 4 de no no ana afei OPK multi socket 3 USB port ewom e charge fast ni cable na e ka ho no eye 3-in-1 ebetimi a charge iPhone Android ana Type C. OPK no chi. Hey, na den e koso amani agi say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. Wa pass ankasa. Hey, na school ben no eni omo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko tro ne de enye crowd. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. E penny for sister banchinya. E jana kire. Abofra no de wo sister ni tia bon na wo hu hwe a ne ko only believe. Afi omo mo tro nso hwe ni nyina pa. Menua, amofra no ya dachi o. BC so hwe omo mo tro ye. Say wa pass yo, say won pass yo. Faniko only believe. Na the sia me ne we ka say no wo ma bia admission a wo mo chi mofra no. Form 1, form 2, konya da ho no mo se sia me ka say. Hey, enti awofo ani age o mo ye de say. Ye kan kire. Ye say body ani one ye din kanfo. Only believe apa. Abofra ne ko ho na ne so hwe ne de. Ko bia school be ma chechire for me for so ma mofra na pass ne de. Wo mo be ye. Wo school fees so de ne board and phone boko. Obetima tua ne installment. Kakra ko yisa abofra ne be wie school. E school ya bia ne platform ma won admission. School fees ne crowd ye e ma ne nya dadwen. Wo dia ne se wo de wani be kire mu e wo only believe senior high. E di for wani kire mu wo achim ko krantu. Anasa fresh 0240 202 148. Anasa 0247 670 736. And 0500 041 317. Only believe senior high school. Ya dia ye call. Abina, yanetam yankoi. E wo se me kope aduro no mu. Me nanti kakra na ma bre. Awati egu me so. Me so me ntia po. Maye hojo. Ma
posu tutu me mechinka seye me ya mentini mo twetwe me ankasa Iboye. Ah, na awafa ada mo so ane. Wonchen kra ne ebe yo. Yente apo na anwum ye. Mendia je. Na heba fo ya wo ye na heba mix ne na fever mix no. Wo mo de adufufo bia badwa so a ye fra no na Ibo mix. Eye for general well being. Eno na asam yare yo. Ambasesi a betumi adwumaden. Na Ibo mix no eye ma wo bia ontumi na. Anasa ne honam ye ne mre. Etumi anwututuo. Wono mu akenkan. Wate ese wo na okro no. Na yenu matuo ye yentumi ni din so e. Eno na mo behia na heba powder. Ebesiese mu nipadua no. Ahoɔden bɛba na aduane bɛyɛ mo de amama tibiedi. Na herbal powder. Na yebenya bi wɔ he? Ɛnyɛ na wɔ pharmacies, herbal ne over the counter shops. Dodoa na herbal ventures. Fra 0244 774 206. FD agye dwede nkrato ya atum. Me pa uchaw ehina kukrantu mika ejina me kwapa kwanya ma me ba wo Bright Senior High School. Ayo madam metro na ye de ho asna me ba ko school. Oh fine. Yes wo mo ya de say. Ei, enya grow. Me ba no JHS results ba na enya kra. Oh, school choose e kwara mo paso mo fa no. Ai, na Bright Senior High School. Me train ka me de ne ko na nwoma. Na wo mo ya courses ben. Bright Senior High School all secondary courses. General arts, business, home economics, visual arts, general science, agric science, secretariat, and all technical courses. Building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School ho. Wo ba felu baby pennes out no ba. On feli bio. And you what Bright Diploma College and also all diploma programs. Ni nyina e wo kukrantumi Achim Eastern Region. Forms are all regional post offices and the radio stations primu free. 024 207 1185 and 0277 147727. Great Brace. We surpass all. Otomrosi, who finished you say? Media down to us, no matter how far we come from you. A mighty power of a buy, Adarum. I think so, or the mighty power skin ointment. Abeja, I'm a 2 Hunamani, I will be to say, Kakare, mighty power expert ointment. Your cocoa drama, Pama will be a cocoa every free. Say, would the Mkunis Raslas pet, not echo. Order for Antina and Makoko and new them. Mighty power says, so we have a team, not yet, stone cracker. We hear mighty power keep fit laxati. So we have no boom kudu, not a kutua. We hear mighty power keep fit laxati. A bema we have no more. Mighty power Tony, a young Mrs. Yari, the Mamma Johnson, dear more for sunny. Mighty power. It's your potty. Send me and your mapping for a battle of Mancolano for and then Kola or Munyan Fiedum. At 0242 725 009 and now say 0243 122 192. FDA, a good game crack to it. One day, no be 2 days. One day, only one day. No be 3 days. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. All right, here that says watching yam yakoto enkra aba mepacho aha eye ahenkan 93.3 FM machi eno eni dwumadie no edin wo hwe obre no a sima edu miensa ena aboapa no pa nonkono eho oframe obuoba ofori amanfo na omenyimu nsem na edika ditie eno ena yede ato apaso a ye twene nkakra ede amawo na yede issues no ne yebeboa yen enko a ena yede beto pono so na fe yafre people who matter to the issues, to relevant issues, and then people who matter. Ntinya se ya ne akofri obi asa akeke na wababa bekasa na okoni baby no ne mumu ye womu ansem no efa won ho ene ya na ye frɛ won no mo enkomo no nti medase se wate ase saa wadwen kyerɛ no so a wode aba no ye bekenkan ne kama de amawo obekɔ Facebook ya Ahenkan 93.3 FM ni obe ne se okɔ Facebook ho no mo no a o search na wo hu ne yen wo hɔ a the obey ne se obe like yam page no we are no share na ne ya tie simu a fe o share we no comment na eye kama we betimi so I enjoy en e wo world wide web
ɛyɛ World Wide Web www. no na wona wo kro no ipacho yenye ne saa na enema nyina ntumi nkɔ so kama emfa ema yen. Alright, nti me try say making kind mo messages ni bi wo Facebook ho, but Facebook na me say oni me nti ma chairman nyama me na fe yen ready mo messages ya mo dia fa ho no kakra emfa ema mo. Whilst doing that, no yemfa sedan ko emfa ema Frimpong Enterprise. Frimpong Enterprise semin kanchero say Adwuma-Adwuma Frimpong Enterprise ubi a wo ohyase a o sunsua won so pese yemfre ne Frimpong on wo ye saa ne nyina no onye Adwuma-Adwuma no ankasa no ono ene Frimpong Enterprise mo ankasa kra na mo hwe na adwuma wo ye so mo de saa din ne de man no ono ampo ne de man no mo ana mo de man no say we de oye Adwuma-Adwuma na Adwuma-Adwuma Frimpong semin kanchero wo say wabepiebie ne nkrabata ne bi wo mmeaye ahodo na ne tie nie atena kese ne de won sesa no edasoa wo Madarina Hotel ase ho eho ne atena kese no eho no na ye soja kokko no a ye tudi bi kokko mmeaye so da se nti eho ne de edasoa wo ho ene nti de wo pe bia no ba won sabeka mo amwo dan kurum mu nyina mo mra ho na mo mra meto mo nioma say ye provisions na wo pe say ye yi cosmetics bi na wo pe ana ye biribi bi na wo pe on mu nyina mo mra ho no mo na entimi hwe moa na bra be fa oniema ni nyina ho watete de ma no so kama pa de ma pa watete so nti say ye macro na wo pe say ye cooking oil bi na wo pe say ye mo na wo pe say ye sichiri na wo pe edien de wo pe bia no mo no your local rice, your perfume rice na oton ewo ye ton aton enwo kokko yi ye wona horo ba kwa ya na me de meta topa na zomi no aha zomi enwo no mienu na mepe zomi na mepe ne ye frɛ no nkwampuro no. Oh my goodness, unse nkwampuro no osa oye nkwan no na wasani o de bo manka mpesi manka ni atetare so no jai ebe bo apa nti Frimpong Enterprise o kan ho ne edi dwumadi edi ma yen kote nkomo we free hotel na fe yen san emra meto aso me da se ye ne owura Clement Akolo ono no communications officer de ma Africa Parliamentary Network ye ne kwakobo enkobo opani wuti yen kan FM suni ma che na wadaro mapumbo ko de the radio official panso Parliamentary Network Africa. Parliamentary Network Africa. Enye Africa mum. Okay. Yeah, that's a papa panisa in CC no. All right. And the year official panso. Amen. Yenin komo kakrai. Isi ne say indelible ink. Free tete yampuntu ambreso ye de dwuma no. O kire say bread dane an wada no ho bi. Say ye de biometric verification machine e de aba. Obi koto aba ye de kire say o kwadwoma anu waba beto aba. Nti nya de akwadwoma anu be kwasan ba biom. Nti say ye koso ade indelible ink akekan sa 1 esika say ye 2 eno kra ka ho bi ne ya ne ma ye to aba ne wia ye so spoiled ballot na ye bebre. Nti ye free ho yenim otietie nsem no ano o kire se ono ano o kan ye but wejai ye bisa se wo mu position o mo de ba first one no na ne kwan so ano no ana say ye use indelible link na exactly indelible link me there say the call the first call about the cover by me say the person say utu abana yetimi ehu say what to abana dada yetimi say indelible link me nti na very indelible link me ye de count sa onya ba ya ebehu say wo abeto abana dada yetimi utimi nsamba beto bi yetimi ye indelible link me fiwa na eche say ye ma akonya say obi betimi ato more than one but we say Bintia and nowhere ban say because yeah biometric
registration no ɛna obiara wɔ unique biometric data. It you know so unique biometric data there. Oba na oba be to aba ne pe na ofa sa biometric machine mu a, then you are recorded. The next one oba samba bi mu. The o ye wo kuma se kra na oba kra so oba be ya, it will respond and you bet me who say what to dada. Now so no, let's not forget we are now using this system. Yen sheda who so ye ena and nya to say what and we know that even with the voters register no, sometimes we can also check within Krana, even with the at some point we have to resort to the manual register. Then we should still continue to use indelible link, because he said, you know, the idea biometric data has been collected, and so we no longer need to use the indelible link. And yes, said ya wakano. Ye use biometric in the anaka and hokrambuka and shedding here. Tinka ye free. But the question is it appropriate now? Yes, that's the point I made. Say it is not appropriate now. To me, you know, it is not appropriate now. I mean, what percentage of the budget do we use to purchase the indelible link? It's a very minute aspect of it. So why do you want to shut that one off at this point in time? Some of the disputes that we get in elections, we have double voting at so many places. So why don't you still keep it? When somebody comes, now we can identify the person. Say what to dada, because this biometric system, no, we are not too sure that it will be able to ascertain everybody on the biometric basis, because already we have issues with the biometric capture. So at some point in time, at some villages, they will shed off the use of the biometric system and they will go back to the manual system. So we are no across board there. We are no longer using the indelible linker. In those instances now, they go back to using the manual systems. How do you tell say Nipa will about the two dada and I say on beto? If you know, it is only the indelible link that will ascertain say who about the two dada, so will not allow you to vote again. If you need indelible link at this time, I don't think the time is right at this time. Okay, not to say not commissioner was in a bit rash kakra. I was on train so. Could it be say during IPAC meeting political parties or mere stakeholders no mean and show my dream and I say already on say autonomous no the year BBC. So we check the electoral commission position of posturing and also the constitutional backing there. They are not to be dictated to us. The electoral commission and the commissioner have the authority to decide on what to do at what time when it comes to elections. The IPAC is only advisory. The political parties are not supposed to be there to dictate to the electoral commission what to do. It's just to get buy-in. On the authority, because the papa now if you sometimes decisions need to or obetiki even say on kwan got and you be now on kwan dey also banku now ko ka banku ni dey see on ma say ndi and one say afu dey and the other ground say who know papa ndi it
the electoral commission, as I say, commissioner posture, a bema IPAC no are relevant because they cannot dictate to you, but you see them as relevant stakeholders are only more a better doing after you know, when they give their input into things, you know, as I say, electoral commission and also etymology, the etymology, not that they are dictating to you. If you know, the electoral commission, you know, not taking some of these decisions from the IPAC level or taking it to the IPAC level to have a consensus on it, you know, sometimes it's problematic. But as I've said earlier on, you know, they cannot dictate to the electoral commission or the commissioner what to do. If you know, maybe this decision was not properly thought through with proper consensus building, which resulted into this. Okay, all right. You read that's a papa, but yenhwe wo mo conduct a course so last month with regards to a year district level elections, you know. About we yet to no be semprens so saying enrechi ya nso omo enya bracket ni nyina no mo san to fufuro biom. Wohwe we now to ani kokohwe 2024 general elections electoral commission why crado ne conduct any niema a okeka bomu no, is there any hope e betumi aka so ye de ho to mo so 2024 about one bibia be kama? We have no choice. We have no other choice. We have only one electoral commission, and this year, no, there's no way we are going to change our electoral commission. So, we have to get it in the electoral commission. Now, over the years, no much as I said, they have the capacity to be able to do it. Yes, there are a few hitches that come in and out. But as human institutions, you know, there will always be some of these things. But we should bear in mind that some of Sanyama winnings, you know, as I say, Timamofono in the process that is going on, whether it will help or it will not help. But at the end of it all, really, I will say, we're able to do it. The district assembly elections, you know, I mean, when we are looking at the delay Kakrana, it's a very small percentage of the total percentage that sometimes when we look at the glass half full, no, half empty than half full. If you know, the truth is, Yadibema Electoral Commission, but they still have to build consensus until we get to the 2024 election. It's a process. If you know, Kenyama Electoral Commission here and in San coming before then. I don't think that it will be the fault of the Electoral Commission because we also have a part to play. Government has a part to play. The government the political parties now the 2024 elections we also have a part to play. We also have a part to play to ensure that our data and everything at the Electoral Commission is up to scratch and all those things. So 2024 election is not only the preserve of the Electoral Commission to ensure that now we have a part to play, but they are the main people. As I said, Omode who said we are on the right track. But Ubi Samia, I feel that they have the capacity and what it takes to deliver a clean 2024 election, despite some few hitches on some occasions, you know, it's never Okay, so Parliamentary Network Africa, the United say anything it has to do with Parliament, and it said your Monshaya Tiano, more concern pa
committee speaker T yes omonko na leaked audio se tape bi between Yira Bugiri na Abu and some police officers bi no omkonko hwem womu nyanwie omo de but omo so say some so reports a leaky then ekoso you mean me that that report here leaky the chairman of the committee in Ekana and yet report because they haven't come out with any report. Because that particular report now much strong and then leaking. Now, say, according to what he's saying, he said, it will be an bonus stream. I cannot drink and I watch show a good adena almost a leaking. According to him, no, almost on the report here. Now, the clerk to the committee no, is yet to submit any report to the committee itself for even on no chairman or any committee members no makano. I can see we pepe and now we pepe. If you know, as far as they are concerned, no, they don't have any report. Make I say I leak it in the first place. If you know my report, you know, leak here, the information that we get from them. Say you can't tell me to do so. Not if I know that the union no not say, and then there's no need to hold that person to it. Any day your report will come out, and if your report is anything close to the Ehuna, then we can confirm and say, then your report indeed was leaked, but you lied to us. Then we can take it on another level. But if you are there, I'm say on the report we are in leaking. So would you also see near air cost on say as a teacher woman say go machi? No, if your report, you know, is you are doing a genuine job, you don't have to be worried because it'll be a bonus frame actually I can't be there. Then that thing should not look like yours because who to be now who be and boy. It is a to be now who be and now you have your own reporter. Then this one, if it's a fabricated one, should not look anything like yours. So you have your own independent report. And I believe that committee sittings, you know, it's been some time now. If you are writing a report, you know, by this time the word will be be sure you are finishing your report or something like that, which you are submitting. Because before Parliament went on recess for the Christmas holidays, you know, the chairman came out to say that they were going to submit the report on the floor before they go on recess. As a normal call recess. Now, so because of the budget issues, you know, they couldn't deal with it, which gives an idea that then reports not shown acquire him, which means that I can't create the normal you. And you know, so be up on the same actual idea. It shouldn't prevent you from bringing out what authentically one customer transit much sure based on the investigations now we are. So it shouldn't all right, my yana senior fancy ana yenhwe say almost afi no mokran so besan kwakotena se na clerks no omo ye part of it no omo nyina obi atwotwo ne report nti ekwa animu ne besan aba ne aba bedi ho nkomo ire da se anopai Ura Clement Akolo a communications officer Parliamentary Network Africa and yene kokobo en komo yeda na se papa fee from Point Enterprise na ye gusu ani e kan ho asem e de akyerewo anopai or see provisions no brane ho ne bra beji ni nyina ne fa kokodi udwuma eno achi nso ye ban cosmetics yo ni nyina bi niam from Point on de akeka ho asem e de akyerewo dada se bi a ye drinks bi na won so pese wokọ na wokọ to koton ana wodi kodi udwuma bi program bi na aba abonten ana se fie ho na pese wo som ahoho a munyina mo nkwai na frimpon ntimi hwe emwa atena kese no ewo Madarina Hotel ase ho no mo a sanso so na wokọ Canadian Bank dan kese ni mu a
wabɛbie ne nkrabata no bi ɛwɔ hɔ ɔtɔn drinks na nsuo dodoɔ paa afei latest one nso so ɛyɛ nkwantanum market nso so waba abɛgye bi wɔ hɔ nom a wɔtontɔn nneɛma no nyinaa nti mu a mowɔ nsuo no agya hɔ no mepakyɛw sɛ wonni biribiaa yɛ wɔ kurom na woduru hɔ nom a wobɛtumi asi na wakɔakɔtɔ wowie nso a cars yi bebree no wɔ hɔ wo sɛ cars no ɔmayi bebree no afi kurom aba ɛhɔ nti ɛhɔ no ano wobɛnya wo kurom kaa na wafa kɔɔ baabi asomdwe mu a woni obi apiridu bi ani baabi a Eba so frɛ Frimpon Enterprise was 0244897525 0244897525 and 0206473953 0206473953 o frɛ saa numbers yi a Frimpon Enterprise bejo so na afei nkɔmmɔ bi a wɔ hɔ no abusua matumi ahwɛ mu adi Mass Energy Gas Filling Station ɛno nso so baeɛ a wɔnkuta wɔnkura deɛ okura ɛyɛ ɔsom no nkyirimu kakra ɛni ɔsɛ bi ana o cylinder gas ɛwɔ mu asa wopɛ sɛ wɔfele nanso wadwuma agye wo berɛ a kyɛ sɛ wotwa wo ho a wonni twa berɛ koraa wode a ne sɛ wɔbɛfa phone na wafrɛ Mass Energy Gas Filling Station ɛwɔ 0532929189 0532929189 and at 0554 391610 0554 391610 o friend numbers here ɛyade a Mass Energy Gas Filling Station ɔbɛgye wo so baabi a wo bia no ɔba bɛfa wo cylinder no wakɔ fele no asan de wade de abrɛ wo aka prɛ kora wontua nea ɔbɛtua yɛ wo sika a wode kwakɔ fele ɛyɛ cylinder no mepakyɛ adwoda kɔpem adwoda yɛyɛ adwuma yɛn unduru yɛn hɔ no mu a yɛatwerɛ abɔ hɔ sɛ no gas yɛn nim saa aborɔfo no koraa ufiri ɔdan na wo ba aboaboa yɛwɔ wɔn nsa nifa ɛso wotra first one no second one no ɛno na yɛ Mass Energy Gas Filling Station a yɛsom yɛ manfoɔ ɛkwan sonko ɛso saa nso na wofiri aboabo na wokɔ ɔdan mepakyɛw yɛwɔ wɔn nsa benkum so wotra rice under na watra washing bay ne fitting shop na ɛwɔ ntɛm hɔ no wobɛhunu Mass Energy Gas Filling Station na waba bɛka yɛn ho na ɛneɛ yɛne adi dwuma kama numbers no ma mesan si so bie mu ma 0532 929189 0554 391610 fresh numbers ya yɛbɛgye so na nkɔmmɔ wɔ hɔ ne atumi ahwɛ mu adi pɛpiasia mpadu enterprise nso so ɛboa yɛn Gasem Super Plus, Super Cool, and a Super Strong. We don't mean I cement ya water na any just 7 say buy you about 7 chiri mu kama at the amount. You baby saw you media okakudi, yama so cement na dia kudi jumano na boa pa. Sanse penny say fa a rimpo drone kwatade alanta eso. And in two bana church on say much rain behunu ni okwakoye say concrete na akoya ye na kade wo ho say a floor so na okwako flow a ye wo na kade ɛwɔ hɔ yɛbɛyɛ ne kakra kama ɛde ama na atumi aboa wo paa iron rolls no nso yɛwɔ nketewa kɛseɛ ne adantɛm ɛno akyi nso nadoa no size bi a wopɛ wo nsa bɛka strong marine balls yɛwɔ ɛyɛ nkyɛnsen ahodoɔ yɛba na celsius ne nso so a yɛwɔ ne nyinaa bi aluminium alusin galvanized IBRIB DT ne yɛka ho ne nyinaa no saa aborɔfo ɛfa roofing ho ne deɛ yɛwɔ ne nyinaa a woba wo nsa bɛka binding wires wire mesh headpan shovel yɛwɔ block machines ɛwɔ hɔ nti wopɛ sɛ wotwa blocks a bra bɛtɔ machines no bi ne fa kokotwa saa nso ne yɛtwa blocks no bi wɔ yɛn hɔ a papa bi ɛne yɛtwa free 4 kɔpem 6 inches no wo nsa bɛka ne nyinaa bi anwea yɛtɔn nwea yɛ supply yɛba na boɔ ɛna quarry dust nso a yɛtɔn ɛsan supply ne nyinaa ebi yɛwɔ cars yɛ atɛlɛ ɛwɔ hɔ ɛne nti sɛ wotɔ nneɛma no a baabi a wokɔ bia no yɛde bɛkɔ akɔgya wo a wontua kaprɛ koraa ɔdan aboabo yɛbɛn Akim State Junction saa nso so ɛna Jubilee Hospital nkyɛn hɔ yɛwɔ nkrabata no bi wɔ hɔ na ɔkɔ nkwantanum nso a new market no yɛne ɔmu di anim hwɛ Suedro yɛne Apiani Junction di anim hwɛ Akyease nso wobɛhu yɛn ɛwɔ Ahwenease Junction epakyɛ yɛ ano afrɛ yɛn ɛwɔ 0244 166937 0244 166937 ɛna 0208 299115 0208 299115 o friend number si ya mepacho pepiasia mpedu enterprise bejo so na wetumi aboa opa afrakoma
Community Hospital. Afrakuma Community Hospital. I don't know one crying. Na any just something to say a true abetua show so what you when you free when some a trinum winning ye. Me pacho Odiane say would do any better or Afrakuma Community Hospital. San say ye can't true pad ya. Send your tibia. Baby a case na kudru bia ya bedrono. Nti etwo no nketwa akese ne adantemo munyina amfo mani nkyirem ewo Afrakuma Community Hospital na yentimi hwe nyi twono mfamfi ho no mfa ma kama pa ye wo doctors wo ho nurses wo ho a wo mo nipa ho abotre na oma ben ewo etwo eyiem me pa chofo ani kyirem wo ho no mo OPD wo ho sanso so na ye wo theater ewo ho ye wo lab ewo ho and your labor ward, children's ward, Nina ewo Afrakuma Community Hospital, ewo Amasaman Olympic Stadium Quantimpone so, and no Gan West Municipality, over frame 0597 005963 0597 005963 o frame number ya adie se yebejo so na fin komo bi wo no yetumi ahwem na yedi 93.3 FM aha eye ahenkan me pa chodwumadi no nso din de maache ofreme obowoba ofori amanfo afi madwe nkyira hodo bi amode aba no ma yemfa bi ntoa so na nkomo no ne aka mu ne yenkonkotin free ho emfa ma ko mensa pillar 2 message odi abani o se dom kwa benya constituency na owo na wako to Isaiah 60 verse 22 and I watch say ebre no eso a say when the time is right me ewurade mema niema nyina etumi asisi Dr. Bawumia ni brenie enchiankoma honorable Kwadwo Kranche abodwese also ye incoming MP edema Botiano Englishi amanfro engineer Portia Asantewa or say Efija Setre East constituency no na ono so ewo teacher Kujo Tepa enyina suso or say NDC omu nimu hwe edifa mamuo ho na aso so ene wo mo anu pire a yura John Mahama kasa atrese opani we kasa abeka so ma medi Ghana konwa da enkane ebo nani pre mo kekam emfie num na mo de Ghana fo egu sum mu ene mo kekam Ghana fo we kai mu bibi se mu nim amkoyam fum so the tumi kokom share NDC fo nsa wode ya mo ankasa mo ba hima tafre Ghana ha teacher Kujo Tepa nyina susu ne de ode ba wie no so ochia na honorable Eric Nana Ajiman Prempe NPP parliamentary candidate hope for I have for Anon North constituency and honorable Vincent Eko Asifua MP Tafo Pankrono also ochia wom Crispo fufuo ne de ode abani or say elections without indelible ink there, it can never be transparent. And into a catcher EC, so more recent one decision on that. Dr. Lawyer Dixon or say SCB, also a incoming parliamentary candidate at Truma Nwabieja North constituency. Haley Selassie Nedio Diaba, patriotic voices go so. Or say Ghanaians should not. Or say Ghanaians should note that NPP is the only party on to me omodwene Ghana dachi eho Ghana shebre eho empuntu nso omodwene ho pa any to was Ghana for so because one stay focused na omuntu aba massively infama NPP nyakopon ya adomo a December na omuntumi eni enkonim na omfa mpuntu bebre no amfamra Pedro wa Madina Cruz ne de odiaba or say watching live watching the best show live and clear ewo Indianapolis Kumasi town also Kesben Junction or say ewo the main location or say the main location and ex main location also okay keep up the good work here that say Kumen sample 2 ya kan wasan de ehia wa ha all right inti some messages ya madaro ma mode fire on Facebook eba ye na ya kenkan dia ma ye nkɔhwɛ WhatsApp console no so ne hwɛ sɛ bi wɔ hɔ a ebi ni hɔ a ne yɛn so nkɔ yɛn anim all right nti bi nya mfa ha sanso na normal SMS no so ebi nya mfa hɔ meba Yesumo Herbal Center
Yesumo Herbal Center ɛsɛ yɛnka nkyerɛw sɛ ɔde kumi herbal tea ɛde aba. Kumi herbal tea ɔde aba. Kumi herbal tea no mepakyɛw ɛboa boost yɛn immune system. Enkwamwa no a ɔmo yɛ asraafoɔ no a ɔmo yɛ nipadua mu no. Si yɛbɛnya ahoɔden ne yɛde adi dwuma ahorow a yɛdie bia no a ɛfiri wɔ mo. Saa ne nyame ayɛ wɔ mo. Ɛno ɛna ɛnɛ yi yɛde kumi herbal tea di aba sɛ yɛde be boost immune system no ama anya ahoɔden mapa na dwumadie bi a wodie no watimi adi. Na ne ɛteɛ no sɛ wo nsa ka kumi herbal tea ni bia wode bag no baako wobɛyi leptin form no na wode ato nsuohyiam simadu ntɛm ɛbɛkyɛ nsuohyi na wo sɛ yɛ deɛ wobɛtumi anom dedɛ a wobɛtumi anom fatum simadu ntɛm wowie a yi na ɛne ɛbɔ no gwa dikanom ansa na wadidi anwummerɛ nso wadidi awie no wanom no akɔda yɛne saa bɛyɛ sɛ na awɔtwe yɛte ha yi a na wakukuru boɔ kɛseɛ de abrɛ yɛn abɛbɔ yaba so mepakyɛw kumi herbal tea no woyɛ ɔpemfoɔ a wafa yɛfunu a mpakyɛw ntumi ɛnnom bi saa nso so ɛna woma abɔfra nufu a ntumi ɛnnom bi woyɛ akwadaa wanya below 10 years nso so nya adeɛ a wobɛtumi anom bi ɔman mu biaye bia yɛtɔn aduro wokɔ a wobɛnya kumi herbal tea no bi atɔ na woba yɛn mpɔtam ha no mu a wɔ Green Pharmacy, Masari Pharmacy, Tumasi Drug Store, Amoafo Pharmacy, Ochiniba Drug Store, Kennedy Drug Store, Bosome Pharmacy, ɛwɔ Swedro, Wofayaw Drug Store, ɛwɔ Achiase. Ɛhɔ nyinaa wokɔ a wo nsa bɛka kumi herbal tea no bi. Abusua, momfa ni dwuma na ɛmoa mo papapapa. Kumi herbal tea no deɛ ɛda nso. Sie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Okay. Enti yɛbɛtoa so na afei yama okwan na wabam ebi. Yɛbɛma okwan na wabam bi na afei onso so wadwenkyerɛ asɛmbisa bi ɛwɔ hɔ a wopɛ sɛ wubisa no sɛ yɛn ntimi anyi ano a baby a wo direct de afa ne yɛbɛtwerɛ ato hɔ na yakobisa ɛde ama wo ɛsan so yɛ nkratoɔ brɛ nti wobɛto nkra ɛwɔ kwan bɔkɔɔ ɛso ɛnya atem didie afi wei mum yɛ nyinaa mu yɛ ho mum yɛ nyinaa mu yɛ ho mɛma politician bi anyusu ɛma wo medidi atem ɛma wo political party ɛnkata wani ɛma medidi atem abibi afa Ghana ho suo gu ho so na udi nsɛmɔne a kaewo sɛdeɛ meme yɛ wɔ ha yi sɛ aseɛ enti numbers no nie 0201 944 485 ɛna 0554 820 910 numbers yɛde di dwuma nie wobɛfrɛ deɛ a na wayɛ ne ntɛm ɛnana yɛakuma asɛm wɔ kan sɛ mesu nti ne medi fo anim nti wobɛyɛ a na wayɛ ne ntɛm Nyankopɔn yɛ adom nso a me ankasa me maame me nana maame afie aburoni wɔ kyena ɛne yɛdi ne na wɔtwe da na 12 April yɛhɛ na yi ayɛtwa toɔ koraa yɛbɛyɛ ne dɛn awurade nkyekyere yɛ nyinaa yɛwerɛ enti oluma abɛkasa owie pɛ na afei yɛde deɛ aka nyinaa de atoatoa so kama ɛde ama wo mo a mofrɛ no munya botrɛ ma oluma nkasa yi. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Mebacha afi kwan mu da ho, obetumi afrɛ na wode wode abetoa so. Okay, yen kwa homa no so ne yen hyase yen peke mo course 0201944485 0554820910. Mpacho wodi ni bebia kase free. Mpacho ye clinical kuye kase free asan. Chema yintie we. Anopai me bo abaso pa mo tati program. Na anopai so far man me be kasa no. Bidi kanya mi nsilawo. Awu nsilawo nso. Nsempa o de amaye no.
exam pa baby a monye ne samai ya me dwen da bia se adena ya mo mfa nya me sama tete mfa mle ya no padane da nyina ya me sha wo nyuma pa wo yo yeah that's it pa all right inti ono nso so ne de odi aba but nyamesem de mo amutie ye mutie me no ma menka ne saa mo amutie me ne be di adanse se nyamesem de ye mfa ni agoro odwumadie so ye kan nyame asem ne pa ai but wa kan yate ye be hyimu kena na ayi bebre 0201944485 0554820910 eye number sia edidi dwuma wo nkratoa da bia yeduru ha no ma mesi wuji hu di a numbers ne ye announce no frɛ obi frɛ no kyerɛ na adwene a ema abu mfu bebre wo credit nko ade a 0201944485 and 0554820910 Okay, me pacho odini be bia so kase free. Me pacho e femi kiki mi achim so ru. Chama pacho intio. Me pacho na poma e. Nyame adumu na wonso e. Oba di adumu afin chapa so. Afin kometo ye nyina asumdwe mu. Me pacho Ghana sisi ade ye bebele pan. Nanti me pa mo cho sa tax ya ye beji. Ye di kwachi wisi ne by force ana se ye ne den. Dabi Ghana ya fani for no ya nhwe bibi ye pa baby omudi ye bedu no youth na se ye nyina ya ni da ho ni ye hu se yes o ma na ye wo mu sisi ampani for no bi an tunu ho emebo aye ya nkasa ya mfa ya adwen na ye mo aye ho me pa toni ya menya dwuma nyame enka wonso ho papa all right nti me pa chonso betumi ede ode aba we say all right ma me hwe udini ye Nana Kwachi Anefi or say I'm watching you live. Oh yeah, that's it. Papa. Thank you so much. Nyami Shrao. God bless you. Yeah, that's it. Cause why when I will comment it. Oh, na all report to upon we say na me hwe me say me te ha na wo hwe me hu. Nti say na wo hwe de am ye hu say na wo hwe. Nti e bia wo betwro message bi ana report to one kasa ho on na yentumi mood ya na enye boapayo se wo hwe yen na ya nka ho asem memeti ha na wo hwe me hu nti mom yenye ne sa na emo aye mi ankasa me maame mama Vic anopai me mo achi mo afihia pa me gidi se bibia bokode sa nso na me papa eja bedu ono nso so me manachi ma no afihia pa me gidi se mpom bokode okay ene na ye betwemu akọ achi ase ho no nso no anti adwa ba akọ achi ase ho wo de call mo run about ne so ho no we be a provision store na ni radio no de ni TV ni fridge so or the radio na ni fridge so na musuo mmawo na ye wadwene se chima firi ahenkan dwuma odi bediwo no Yankopon nhira ne papa saa so ne ba achemodan so ante adwoa wono so ni fidi na haya ne da na eno na ne ye ka se na o ba ye general manager wa henkan na omfa ofidie ne mfanto ha sane ne on so yi be se na wo abia
eti ante adwan so ɔde to ha wonyi free ha na bibi kura timi si wɔ ha na ɔno nim ne yɛ adwuma wɔ ha kura yɛn nya wɛ enti yɛ frɛ no programs manager baako pɛ ante adwan no pɛ yi yɛ ma wo so akyem wɔ afihia pa afei wɛ dodge na no ohia me ɔse se magya ne kyea ɛna ɔse mesi maame afia broni afirim na sisia na mesi maame no ɔka kyɛ mesi maame afia broni afirim ɔno nso wɔ hɔ na mesi o de wo hɔ dadadada kra me ya we pa we dodge maame amonu jemfu ha anope won so me mo ache mo afihia pa okọ odan kwanta abusuafo no ho bibiri odan kwanta abusuafo ye cheche mu nyina afi ofa yi ofri mi refi o ezi ofa smani yakopon enka mu nyina mo ho abusuafo ne dɔɔso o ɔmo dɔɔso pa afei Emmanuel Apia the blues, is it the blue and answer what the blues deco bluetooth and our frau and pay ima mejidi se bibi aboko de adwuma ene ne nyina de yie afei mi enwremu wo Ghana Commercial Bank General Manager no ankasa manager we no enya mayo enya mai oni ayi bank na ewo mobile ho no am friend say enya ba ko no enya society no the ewo mobile ho no is it NIB NIB manager no ono so chairman we na mayo obi tie on kan che ne sa ayi obo ba se we ne mai Nyankopon ya Adwuma-Adwuma Foundation no this year sign ye adwuma den na afi we de be ye adwuma ne more na men ka asem nkyerɛw afei na committee no ankasa the crème de la crème no mo manage March Foundation afei no mo be kasa but me ma ofela this year no oye oba tie ena no ye wa ha no mo na obi ba ye se oyo oba tan oni adwumaye no so osori o hyedem anopa isa wote de kan ye no pie abontin kokope biribiye enti utie yen uye serious opese oye bibi ma wo ho ukura te se 300 series 400 series ubetumi de ahye bibi ase aye bibi ama wo ho a saafo no na afiwei March Foundation no ye baba be focus on ibe make sure say saafo ni mo bibi kakra na de ahye bibi ase ye de ma wa yen ka se kokodi se no ye ka kire wo pay because ka ne ye de a eye tiefo ne adofo bi e no mo de aba si yemfa mo anipa ti yemfa mo anipa yen kan se obu ono mo no oba beje saa da no o kai se kurokuro nkwan kra we ni bi da to okope kurokuro nkwan me na ye akuma nanum de di kurokuro nkwan ya confirm onu na ma me we dabo ba confirm dabo nkwan ya akuma nanum de baby o bi ya me chia no saa da no oba be ye kurokuro nkwan akese kurokuro nkwan mo se ai odi aya agrek abe nkwan ni bi nse wa agrek abe wo ho ya akuma de be ya agrek nkwan abe nkwan no kurokuro ni gum sika no ye be chance an nkofo nkom rewura fiefie ezi omo so megyae omo so megyae ezi se omo rewura fie mu obofo no omo so megyae fiefie mu department no eti sika ne ma wo nkonko din sa no mesi me ka tire wo pei ye muye pangu da ntuo mu da o beje ne so aba mfaso de amawo afiwe upompo ye be hyewa mo ayeye enti March Foundation no ye botaye this year no enti ye twentwen ne ma so ye to school bag ye to we ni ye ansa because ye dim se wo maame wo wofo no se wo bibi ya oba school fees ubetimi atua oba school bag say ya obetimi ayama no so we are focusing on people onya adwuma but we nim say ye ni sika ne dan ma wa ha but we nim say sika kakra bi be ka wonsa ubetimi adan ne de aye bibia maso aba mfaso no abu hu konta yie Yakopon ya adom amo saafo no na afiwe yi
ye ba beboa na yasoso masen kakra na maye saa bibi no ne so aba mfaso e de ama mo enti ebre ne so a ye be kire mo da mo mra na maba na ya ne kakra e de ama wo nti bre ni nyanso ye koso atie yen enyi fidie ni mfiri hada koso atie yen bre ne so a ye de ba betu dwa na mo nyina